emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. I promise you will have a good time. Let's do it the best way that we know. Dancing hard, calypso dancing, moonlight music. Let's come together and do the limbo. Dancing hard, calypso dancing, sunshine music. Let's come together and do the limbo. Let's do it once again. I promise you will have a good time. Let's do it the best way that we know. Dancing high. So some 28 minutes after 7 a.m. live on Ahinkai 93.3 FM. Yeah, the sports and yeah, the at media in the mamo. Yeah, that's Sibibre say Mwajibre. Number that's why 8 Joshua Kwabena Janine on any team and on the matching sports at the brain. And yet, what's so Eufia? I don't see baby. I drew near the watching tea the better so. Jumedi Augusto Uti a matching a hanso a hinkain 93.3 FM. Pacho Ayana what they will comment or thoughts or sentiment or the aba 0594 841 044 0594 841 044 Fabrani can come from out. Na anope woda chintin komo ba kwa me pese ye bo eyetiawa ka kire wo ho say I refuse to be bad. I refuse to do bad. I refuse to be counted among the bad ones. I refuse to be bad. I refuse to do bad. I refuse to be counted among the bad people or the bad ones. Who say, "Aya, Debia, me no din komo wa hanu a." Me no wa Canada say Nyankopon de tumi ato onipa bi atechirema so, otechirema. Nyankopon de tumi de ato so na ade bi a wo ka no ebam. Ade bi a wo ka no ebam. Obi de na no kan ya so obeye soja ni, obeye soja. Nti owo school nyina no na brabo ne niam a wo ye nyina na ye soja. Cadet won fa ni agro ubehunu no na ne niam a wo ye nyina no elidi to obi a opeso obeye soja. They've got an awful lot of coffee in Brazil. You date a girl and find out later she smells like a or the sang kakra obeye soja. Minimum classmate phobia. They've got an awful lot of coffee in Brazil. No tea, or tomato juice. Time I was school, especially your high school, no. Time na secondary school. This what I'm saying high school. Time I was high school. Sankrofo no. Akwaba kubi wo minimum so tie me sabre. Your friend of Frederick Edu. Na your friend officer.
You know what? The way I now dressing said you're young near me na as a officer pa. Who me say you school pam wababe officer. Wababe fire service officer. Sabe penalty. And to catch her who say, I refuse to be bad. They've got an awful lot of coffee. Ye can't a widi for ye can't want me more ding. Ye can't ni pabone for me my young kind men can who be catch her. No potato juice. All the farmers in Africa say, hey, Obi to make us say, and intra. need saving coffee. And then I'm some of your mintia. And I'll be who near me there be in Casasa beam. What it? Me say, catch her who say, I refuse to be bad. What me say, Obi to me dressing keke. Opie kwa bontin na ye ka omo ye wicked a na ye de na ka ho bi. The dressing keke. And inti o refuse to be bad no. I was say we check kwan ya befa so a wo be dress. If you tiri so kosi wo nan ase. They've got to find Oza utimi hia obi sa na wa dress no. Wo utimi ka say we dey obey wicked. And so e bi kura na the word wicked no kro no want say that. date a girl and find out later. Catch it on I refuse to be bad. Her perfume was made right on the grill. Obi won man na opese wo hye pa ma wo ya de bone. But catch it on say I refuse to be bad. Hwe your uncle won man wo say wo reply wo mo. Your uncle won man and wo say omo kan asem kire wo a o ma wo mu muaye. Just look at them na call baby. Refuse to be bad. Refuse to be counted among the bad ones. Find a great big $50 bill. To the I say silent is golden. Enti the duru baby a kwanu tum. O de kwanu tum na hwe omudi. Enkasa. Because we ko bie wa no be ko kasa ye be kasa obuoba wonye. Enti duru baby no kwanu atum ate. Refuse to be bad. Refuse to be counted among the bad ones. Oda chinti. Erade nkan ho. Oda chinti. The one crata, yeah, it was so. But before no, ma minko man so. Na minko bon komu we te una fiemfa the one crata mo so into media so ya ni yira kofi chrematin nyantin e kotwetwe enkomo kofi chrematin nyantin yira what minka apombo kodie Onyankopɔn adom me hoye na bacho mo so e. Nyame adom ye nso ye ho ye papa. Anopa ye pese ye hwe eye Africa Continental Free Trade Area. Emfaso Ghana ye benya ede free mu as far as agric any food trade eye concern. Ye ba ne say nso dia eye wa wodie mu asan se wabene pa ewo eye food trade emu. Anopa yi emfaso ben na Ghana akuafo ebenya Edia Free Africa Continental Free Trade Area. Yede wo mo secretariat abagana ha. Faso be ni be free mu. Nene amedasi na chieti for na Africa Continental Free Trade no be aba se ebeboa ama ye no baye and say your food ye dia ye producing across the continent no. E betumi moving no with limited barriers. Limited barriers no say they were considered the baby or so they will buy a record Nigeria and answer Togo. Say if there's no barrier, if there are those barriers now very difficult amount so that you could be our na waba. Now continental free trade I expanded market access. Say obi there more handsome of the sort they call any country now or media call but then no restrictions nanka kanana no more free to help farmers move their produce across the borders of this country with very limited restrictions. Ebanesana boy or minor so MITinia and for exchange even though any dollars there but then unya foreign exchange if you have one more trade volumes so it to me a cost. Now, they occupy in here, woman has a my for say, on say mostly this time around, almost countries they breed a train where she are
omo waterlogged countries omo said that any Myanmar you want to be several country be to say Mali in those countries now. Even though omo ye but then omo production and also at the Ghana between a production. Then here country be to say Burkina Faso. Omo your country omo dear bropa and also omo production capacity no form. And Ghana have advantage of in producing all these produce. Sometimes in excess. Continental Secret na babua say for omo produce omo no buy na obetumi e dia ko e dia man so na omo atumi akọ akoton. Enti yanhwe yen Ghana for yen so ya hoboa towards this secretariat e dia ba Ghana ha no empebebre no oni akuafo edi nkoma clearly no enioma enkoyie ususu said de na wo say aban no government of the day eye ede bo amakuafo de omo ye say bia bayira wo kan ene omo do a omo bedo ne dodo na ede akọ akonya sika. Nini ma men kan ko bi na me mo tie for and find shop also say and na kakra da ni mu fie no ayedin kakra so wo hwe eniema yedi toku ya na ye fertilizer ni ye hybrid seed ni other chemicals yetimi de boama ye yield no toso no problem kakra aba ewo ewiase amansan nyina ama fertilizer supply no e de akofom ya ban betumi aye and say betumi extend the planting for food and jobs so say aban my subsidy kakra and betumi farmers betumi afford these inputs no but now no as a subsidy no year free one is an asset drastically. So have to get fertilizer can in last year, in fact last year this started in 95 cities 110. And then fertilizer it is 320, 350, it requires 400 Ghana. If you are for the into me and about my production or I form. This disability not to pay 5 acres, no. Want me afford all the inputs, not to pay one and two. About Sana, a money production double form, energy to double form. Chigina, any fear to measure mind say, I believe we are who share in the year. Global fertilizer shortage, and a crab but then the price for the farmers to access is something I even yes, a bomb pie, say a Bible to me, I won't be. Edi amayegina na chinya boy yes adia se pia fo engineer near the anwa omuntimi fa nkwaja maso nkoto omunye bi ma dum emeton yenso kombe di yen e basa no so e bia ne bo no so e be kosoro a nyame amoa wo sika nyina utna radio so kasa bebrebe a ugana obia na wo sika nyina kwa akota ediane enti no e ya dia e wo si nyina etimi hwehwie na yetimi boa na me de ka kan so beja etiefo so was asikitu bi asase bi edi so semo the Ghana is continue and SMC con who feature baby quarter plot to be even one plot to be not at a hawk and not be an answer. Kushi a block a cregoso, Kushi and Kaka cregoso, not for any con cacra, now between me and Cacra, what me out on Cacra. Mister, there be an MIC con say, you are very careful now, you are faster. Getting out your wife. I see. Yeah. Ma yemfa wunsi ha na ko ba bia wo kone branya me adom ochena ne yehye da nya botre na questions aka no yenrezi na yen ansa ne nyina wada yate ya da se papa no pay okay me that all right inti ye ne founder de ma Food Trade Africa ena kwatwetwe nkomo no yura Kofi Chrematin Nyanten ena ye ne no kobon komo Chrematin Nyanten edini kama pa 40 minutes after 7 a.m. live on Ahinkan 93.3 FM na sani Ghana fu bibiri no ahyase a omo air draw wo mu sika di free mobile money no I was say yehwe ni yie I was say yehwe ni yie adwen apomboko de me ademo yene unso wedleti wudiana me young say enche obi say dear Ghanaians, here is how to delete your Momo account to avoid
e-levy charges. Hey. I'm the process na nyaba. I want the aba. Dear Ghanaians, here is how to delete your Momo account to avoid e-levy charges. Oh. Dey. And odiaba tin. I love say ogu obi adwuma na. Ogu obi adwuma but ono so so ye dey obegu obi adwuma. Ono so de na dwen ye no. Ti wo wan process na wo ye wo de na tena obaabie. Wo na wo mpa na isi a wo bechi obi wonu ma ompe but onim kwa befa so obeye no. Obeye no. Okay. Yes o man ye hia sika. Enti we nya se bia obi na scammers fo bi na eba be yire wo. O kan ye hia sika ma kai papa bi asem o kan o se party hia sika. Party. We can't afford in here sika. We nya party ni hia sika. We nya party. Oh, okay. And we so nya scammers for. Oh, we dey be your money. Now o kwayesa na say. Enti say e-levy no sha ase no. Me dey me kire me position. Sure. And me kire mu die nti a me take is a stance no. But senior tie sisi a no. Akoye mra. And as law abiding citizen, I respect emra na aba no. But the issue is enyoma omo kan say e-levy ni ye gitum omo beye no. Now aba beye me masede say sa anyoma no de bia menya kwanya meka wo mo. Say no de na say akoye mra no say obi si odilete ni de no ye bete watuma na. Oh da bi. Okay. Da bi. Nti mra na aye no menti ase. O say ye mra. Say enya chinchina atin setua. Enya chinchina but say uso di be adwuma de asa mra kava. Oh. So what I say? Ye pemra manfo ye nneoma nsemfate pemra ne ye de tietia so a omote wonum no musika no omotete so ne ade no ye kana de omo nka ho nya ho mara we akoye ho mara me mra we akoye wo de ade aba wo se eto enti to etwetwa organ hanumi senya force ye wo direct and indirect ana no so na nya chinchina ate say ye wo ebia direct one no ana no ne ye mra to one twa ye be so mu but we no indirect me we da bi etuo bia ye homra ye homra e de kire kwan ya ye be fa so a ye be gige no kwan ya ye be fa so a ye be kra no he fan ye de be koto kwan ya ye be fa so a ye be spend no no any problem etuo bia ye homra but we nya news ma me emu de here say ye homra na mra no because mra wa ye hwan na ekodi no me na me dem mo misika ma ansane a oh sir we no ye optional ana optional nya me sa na na woni ba bia yi ana make say emra sikajeje bia na ye homra abo ye homra ni wi ayi ya kan say auditor general na office no nzi wo say ya mra wo wi ade na ye no de here auditor report na ba wi ade na ye no audit report na say ba na was ye prosecuting no awai parliament ema kwankere ho amane ya prosecute wo mo fi say ye wo maybe sin ne auditor report no ho amo bobo bidin audit report me nim say papa yi hi opuni ana the be no yes ono so wo ho opuni wo ho na communication man ya sisi ya odam after money so bibi money bibi money so odam o masa say woman san but who bisa say mahunu bi nti bi na wabobọ no de no eno omon hia ase na report by wo ministry bia ya kasi ya di akire ni atete nkrofo a ya kasi ya di sa report na chi ni obo ya de no kura tudwa na last year de nkwa ya ba kofa na hwem na nka hwe nkrofo ankom ho beka sisi a friend saying special prosecutor so eso de no ho bejim oh okay ene ye onfa ne ho njim ye pe nsema mba ye ho mra bia be ye yi a mo ben wasa mo nka we agwa ye ho mra no wo di bedi wan me de misika mba me pa na me de ma wo mfa ma ma fa ma wa o ma chime ena me ka se unsemedi kan ka se eye sikajeje nko ade Ghana ye financial act ena ye constitution nso ekire se ye sikajeje nko ade wo se ye homra omo jeje kura na so ma mfa ma ye ni hu asem ka ye mpesa me ka no yes enti sana me di kan ye no me de I was
seriously against the e-levy. Unu dia makai. Anu ha me kwa ne nam kakra wa ase ne kakra na. Me duru wonu ma na obi frɛ me. O frɛ me oh. Nam say ada no matem sa. Enti e-levy. Mama na ba. Nam say that's am na okay. Me dem ya dem money ba. I am dem money ba. Oh. Di mama nkasa ma be ye nya nam say enti da bia wo bo so da no pa wi anwumira homache. Wo bo all kan wonte. Esuro no mu no o ka no so ontia. So ne etia ne say ye wo majority minority. Enti etore bia wo take stance bia utimi kokodi minority. Ena etore bia na wo take stance utimi kodi majority no. Enti stance na me take ye no. Kodi minority. Enya minority as in minority NDC. Yeah. No. Yeah. Say enipa bebre no ano mu nya ya anka ye nyintum. But sisi ano omo ma ja tumi kire so omo dooso. Chen yen na ye mpene so. Ha mo na kire. Ese akwete na yekoto aba. Yekoto aba na ekoyi president e betimi aba se president no obewi ni no na wo mpe no. But enipa dodo na ye wie abato enipa dodo so no mo pe no. Ana no ayi Sam Walanyo. Mekase o ka se report no omo wi a omo town hall meeting no komo famra bontene mo entisa consultation omo ye no Ghana for ewe omo ye hwem ana unya bi na se consultation omo wi ye o mekase report on report no unya bi hwem government so omo kan wasem krom na she be gwefi de bia na yera your pon kroma omo update so omo ko ha no mo a ne nkrofo no kire ye ode ba ne we mu beka ode ni nyina ba. Enti yadi atum de say clearly Ghana for ni nyina eso omo pay e-levy no. According to omo no you know mo ye no. Okay. Ghana for so omo pay e-levy no. Yati. Ena e-levy no so mo ma ye nkire mu abusuya enye chinchine atwan. Eye optional. Opa. O de be ye adwuma. O mpa. Eno so betimi ama na wo ho. But wo hwe se ebia unua bi wo kumase unua bi wo nkran o papa bi o maami bi wo nkran ana wo kumase na obi bi nso so ehia sika se untimi nka se because of 100 cedis ana 50 Ghana wo de bema o maami ana wo papa no o befa ho card e tu kwan untimi enu nti na me kan se adwenkyere de dɔɔso enti se topic bi ba na me ne wo nya adwene wo ho a me nya otamfo ada se enti e-levy ne ba me na me no mo nya adwene but ene omo se mra ama omo kwan ama omo agye atum mate me ye law abiding citizen enti sa na tie de a madwuma ne se e wo se me refer mutu ensem a mo time na mo ka che Ghana for se yanyintum no ensem a mo keka se mo gi e-levy no a mo de be ye no it is my work now se de bia me betena ha wo se me refer mutu sa ensem no sina so ma se ase so ka se omo nka se e-levy no be so wo bia problem wo mo boa omo account me si wo mo boa. Oh, they like bad. Some be change your man no Ghana ha. Oh, my say ka. And me so no man can say like universe of problem bia. Eh man can say oh boy. Oh my god. Akola ketekete krampo nim ni am kekan e. Akola ketekete owo otia kan nim ni am kekan e. And come ya fast. Come here fast. As a son man no. Because almost say omun say 11 be solve problem bia. Hwe. Deputy Minister of Finance abeka. O say there be omun say 11 be solve on problem bia o Ghana ha. Anye problem bia na betimi solve. Deputy Ministers na mu hwan John Kuma. Say na wo boss wa. Wo say wo boss anye onu kwa so na aka. Na hwan bi mu. Ebis won bi akeka bi. Esesen. Omun say omun say 11 be solve problem bia o Ghana ha. Sa. Na omun say be den. Omo chese be so bia no na mom nya ni nyina yo yate nya ni nyina nti omo se nyame adom ye wo mo voices ni nyina wa ha nti said ye boy ti sika so ade bi mu adwa no afi kura ne ye be bo sound bites na afi ne ye be bo go bass ma bo se bo sika so ne mu adwa wo ye ti sika so an go fu ai ana no ai memendai ana no memendai ya ye kwabo ma nana de ya wo se aja fu ebuo bo betete so ne ade ka Ghana fo bi be boro me wa Ghana fo bi num se apa se aja ya bo nana dan kwa kufu ad voice ade ne mo mahama voice nti sa politics no de me pese enya agoro wa ha omo se ma bo nana voice bi mahama de hwan ya Ghana fo bi num omo so wa bo nana voice ma mo mahama de afa de ho
ana no Saturday program asem di kan so no mo si abona na do voice afa den ho den na o ka so betiti patrus no ni ade no nti ka bo mahama se mahama so ka se o mo se mahama so ka bi ti ye mo mahama so de na sa mahama ye mfa no me kanta o ka si supe ye mfa no me kanta am se o se ya bo ayi de aban awura yi MC Mami Victoria do see ono so de ye bo aya ye bo anan no mu ntieti ye bo anu aya nko pen DC for so de me bo no so nkanta na I think so politics we so free hin hwe ma yen kan kire tiefo se ne Ghana mra ne kire no emprimpri ya ye kasa yi Ghana ni bia obeblemu mahama no na wa onyo no kwafo adentia emprimpri ya ye kasa yi Ghana any NPP and a party and a social contract so what you say enti die bentina NPP Ghana for any NPP for was social contract no o say maka nana do asem dia mahama no Ghana for ehun ni say wa amoayen ese omo number enti ya pam no 2016 no still I was me nsanko blemu no say ade labio bosome nso a mahama na be kire say yentu asoma sika ana obentinka. I mean, sometimes we have to be very fair and we have to, be truthful to ourselves. Yeah, yani say omanka say nim nokure no. But to go kan no masa be ka kire we say nokure be onim ba menka. Enye Ghana for na to abatia mahama 2016. Ghana for enye Ghana for na to abatia mahama 2016. Ghana for ya. Enti mahama then why ya enko kan asem. Menimpo. Then why enko kan asem. Se ebia ye di nkomo e dia fa kwan ho. So what you say? Na ebia yewura mahama anani NDC no pese omo kire say omo yaade e chen MPP a. Then we start comparing adwuma omo ye e wo road sector. But you don't tell me say nana do abeka say yi omani mu aye den dokono 1 cedi sabre na ton 1 cedi awse ne boarding but na ye to dokono ebi mu ton 3 cedi wo konkran ya dokono ye ton 3 cedi ye ton 2 cedis and dokono 1 cedi nim even fancy dokono kroma ja 1 cedi bo na o boss our voice ready akai ne so opani nsem o kekan ni bi ni a wo se mahama ono to opposition a ye pam no e ka konfie ni mo se mfie nsia no ono so voice ye nkobo sa den ti mentiasie sa den ti mentiasie o sa no mo ka this ya bobo voice bia wo ha nya opposition so de egu e mo aso man ka se ye mo kwa me nkroma so de ye politics so omunyina be di o man so pen ye politics sa ye politics sa I'm nkroma ni jeje mu na be pop voice and I'm kind no ye compare track records it is say ye ka e bia health na health ye nua no mo NDC for edo mo anu abetum bi say health no ye boy homode kra de chen mu a fail wo mo de politics of comparison the iden aba then ye be kwa hwe NDC di omo be ye ni abehwe MPP di omo ye but you don't tell me say me bona na do voice ya me mo mahama so voice na sa ne then what would you get omsi anu mum na che se wugina fin your objective but okobo nana de pe na wa mo we di a che se I see nti se isi anso mo ye mpuntu nyuma na se ba se ye bo ma ba so wa se mahama so ye ko pe ono so de na be bo ono so aba so sisa na wo se ye ko no Ghana I see I see de wo se ye ti ase ne se aban ye wo so yi e bi awo a wutie mi no wu nyamfa so ofiri so ti ase but e bia mimi kofi mensen e bia ni policies o de egu akwa so ba ku mpo enkame enti wuti me kan jira me se ma me nkasa ade ya wo no enjoy adu mean eti ase nim obu ho no mo a on enjoy me wo some friends omo I express wo mu say enye necessarily say omo enjoy aban we ne bibi obi wo ha onya hwemfiri so obu ha ye MPP ni anaso ye NDC ni because osusu sese ne party wa aban mu a oyoke oyoke nya se bia ye disika ebre no but na nije se ne party ye e wa aban so ye football supporter no na nije se ne party wa aban mu obu ono mu a osese NPP wa aban mu a do onya hwemfiri so nanso so policies bi ode ba
ɛboa obi nso sɛ ndc wɔ aban mu a onya sika bi amfiri obi aho but ɔmo nso nhyehyɛ bi ɔmo de gu akwan mu no ya na ɛboa so ati aseɛ yɛwɔ saa nkurɔfoɔ no wɔ hɔ no mo nti ɔmo na ebi a ɔmo ne ya na nsɛm no taa hye wɔ mo saa no ɔte sɛ asɛ wo bɔ ne party yɛ mo saa na ne gwa sɛ hawo na ne ho yɛ yi but nkakra Ghana wɔ sɛ wote aseɛ sanse Ghana fo bɛte aseɛ because obi wɔ hɔnom a sɛdeɛ wo kɛn saa so na obi so hɔnom so yɛ NDC ni NDC ba no so enjoy saa ba MPP ba yɛ on so enjoy bi saa edo si chenchena won kana no ntum on timi kana no ntum obi a ne deɛ ɛbɛboa no obi a kasa fa deɛ ɛbɛboa no ho saa ne sam bi sɛ me kasa anti ne yɛ kabima mi kabi democracy sɛ wote ase nti obi atimi kasa ɛde sɛ obi kasa nyɛ sɛ bia wɔ kasa no wɔtan wa na ase no saa adwene yɛ nyimfiri hɔ ɛne amuya san kɔ yɛ dada ni mu aban ne ba na kasa na odi agro achiw no agya mu achi dabi ɛno kra deɛ yɛ nkɔ ho sisi asa na ɔmpɛ sɛ yɛ no dabi yɛ nkɔ kwa sisi a wobie radio na yɛ mpɛ sɛ wobɛ kasa bia na kyɛ sɛ aban na nkwan ho asɛmpa na woka ɛno deɛ ɛyɛ adwenkyerɛ sɛ deɛ yɛgu so a yɛ ɛyɛ adwenkyerɛ ɔno susu sɛ ɛwɔ sɛ nka woka bi ma ne party ɛna wo susu sɛ wo dabi ɛnyɛ sɛ kyenkyena me pa kama nti no ne nyinaa yɛ adwenkyerɛ no nso na di bu man no but the most important thing ne sɛ yɛbɛte yɛn ho ase na yɛbɛ sosɔ yɛn ho so obroni frɛ no tolerance ɛwɔ sɛ yɛtumi develop saa spirit ne sɛ do me ne nya adwen but me tena aseɛ ɔno nso na adwen kyerɛ no ɛnya atem didie so ate aseɛ sɛ yɛtumi te aseɛ saa yɛbɛboa yɛn ma me nya ne fa de ɔbɔ nkrata ne ma okay me da ase Ghana de shima ma mu nyina mo achibiem asa de ba ahenkan 93.3 FM so dwumadi a waso gusu a wo enjoy yi Maakye dwumadie na Maakye dwumadie no na de obon krata obenya ewo mu oni de obon krata no moboso no obenya enso ewo mu ka na hye no se ebutu akyem aboabo maame akua Afrakuma Studios ene yesi nkonya oman mu ensem no dodo na de obon krata no so de aba ye de ba besom wo na fifini anom ana ode osuafo no ana hwe ambonbon sam dwumadie eso National Security Ministry ayo nomanyamfo kandapa wode atodwa ekiremu se se kuo bi be sore se wonom bebeto atua wo man konko Ghana so eni ade ne de o chese Ghana fo ye ni da ho papa ya krado se ye masa ade no ensi wo man konko Ghana mu ha enti ambambon sem no o chese o mayiri mu pampe a chese enya agorokora na eno achi no ana mihu Dr. Alhaji Mamudu Bawumia o ye Ghana man panyina be de kyire ni fonyi wa ha mahu atoto wuro ni apolisifoɔ bi no mu enso eka no a okuta eye apaso a chese wo ode ti humam na ne nyina mu no na wo kyerɛ sɛ ene eye Ghana Armed Forces private sector no ana wo kyerɛ mu sɛ wakwakopa ho entoma a chese no nsɛm enso wode about chese partnership deal bi makomako eye du mienu wakopa ho entoma wode ho asɛm enso so ede about the obokrata yi emu na otoa so a ena wode tudwa kyerɛ mu sɛ eye nukes for eno eye nkabom eku a adusuafo enso so join na osi owura eye Denis Labi Ampofo wono na iso mato aba ede ayi no se onye nukes for wonom president na wo sere se omoma asumdue enso so entimi emra kama His Excellency Nana Adodankwa Akufo Addo akura onenam aja UK ne montene so a wo hwe se Ghana bibia so betimi akọ nkan ne nyina no eye Ghana ho dawuro no wobo se de be betimi nya nkofo mom do musika ba hye adwumadiem no kọ ye no ane ache so ne atotoro ne ani ntadi ahyemu a ane Ghana yen culture no ya mamre no ana mo dadi bo ha nti hu se kenta ahodo di ahim ache se anya agoro na no no se na Dankwa Akufo Addo akọ adwumadie bi ho entoma ewo ho no ma wo friend say Destination Ghana Tourism Project or the who asem the about Destination Ghana Tourism Project or pound toma ewo eyakosi broni hwentia enso ekurum enwo asem eda hanomo na ensem na bika ho enene anopei the Meridian the obokrata wono enso ede ebre yene na the anchor say revealing the truth na ho ete edin eno no the anchor revealing the truth na wotem say eya mochirman bi ana wo se aposifo ensa aso ne musie kuan ne nyina ne say wo de eya ne baba ahye dan mu na watu ne punum
chese wa kidnap no ho nsem aye deja na police for timi adi tentententa omo ede omo amakwakọ so ni mu a chese ho nsem enso eda ha na esu bowuram ewo eye apomden no aso eye nso a enya agro ensem bi guso a eboboboba o se ho no ma ye hu papa nti wode osoafo no na hwe apomden ensem so ni monyamfo kwaku agima manufo nyi ade aba ana ode opanyin kwankyerefo director general for Ghana Health Service nso mfonyi ade aba Dr. Patrick Kuma Abuaje ana ode sansem we enso ade ata eye etro na eye minerals income investment fund no wanum so kyerɛ sɛ ɔmagu so toto nneɔma paa asisi ano mo twanim so benya eye bank guarantors for bi anase guarantee for bi no mo so atimi aboa sɛ de bɛya emmeya wodo a ye pai eye abo enso honom no ne adidi adwuma Ghana hanom no ebetumi afa ne ntoma pa enso so afira enho asem eda de anchor de obokata yi enso emu na odate o kyerɛ sɛ woyɛ enkane na obobo na obobo pa odate yase ne s wife ana se enkane ne yere a no ne tie enso yase ne dan watim sisi am no kasa die yatuna firim ewo eye East Legon enwo asem enso so ode aba na adodankwa akufu adoga na mampanyini ene eye chief imam ene omo adi ahyiamu ewo de anko de obokata yi emui ana na adodankwa akufu adoka chenkramofo nyina se Ramadan fasting yi wo mamo mutirinkwa na afenso no ahyamodin samoyere mo ho pa no gidi asem ba konkoden enso adi eye nkunim enho asem eda de anko da obokrata no enso so emuwe ene ensem enkaye bi eka ho ena anopai ono so ede bedan ye ni na Ghanaian Times GT most authoritative newspaper ana wode eye track ahodo ibi ade asesa anwea no ene abo no ene makomako be se 9 ene watwa aba magidi ese doso pa na so de oboka tenti ni nyina ntimi mem enti otwa makomako 9 ode ba no chese na nando dankwa we ye Ghana mampanya be de chiri Dr. Alhaji Mamudu Baumia ana chese wakwa akopa ho entoma makomako be se dumi ese bi wakoda ne adi ani nyina no eba bebo amadwumadi awodo ekoso no eno so atimi akọ nanim wasenya no kwa wo sisi ano fashionable shoes enso so factory bi e Asante Mantamu eno so akwakopa ntoma na je se omba be yempaboa shoes ibi ai ama yetimi ahyehye Ghana de esi an bibia na ye no megu akwam nya bibia na bekra eno ma de ye yankasankasa ye hu yie de siesie ho nso nyame adom kakra bani de no ma pa egu akwa so a ye ne yankasankasa so ye bie hu bi wei ana mabunu ne ye hwehwe mo ye nse ya ye beka ma anye ne ye nso de ye ne ya so ye baba betena ye beka na eye Jospon Group of Company one musoso o chese wo de noma woduo bi akwa eye Ghana Armed Forces for eno wasem enso de obokratai enso ede abaka kama na ese nsuo totototo ne tutu nkrofo di fru omafuofum omo afiefiem kafra ya chese enya grow okopiem ewo eye Ketu South one ma wonoma bi koso ho ebi koso ho na sen ana bi nso asasi biem atiatia se omo aguso esresa aban ne hwe na omeye wonom so emwa enso ewonom wei ensem awodo nso a eye Ghanaian Times GT enso ede aba ewodo bokata yi emu na wo achim asunafo ye kyerese okopiem wonom akokọ hwei wonom de abo ani pa pipe efoma gudiefo ibi galamsefo no yesom de abo ani ama sisiam no kasai emu baako watona nanom ewonse do emu nwatwe wonom eprepra enwasem enso da obokata yi emu wei aya Ghanaian Times GT da obokata no mu ensem na metwaso aya the Daily Statesman da obokata no edi aba wode aya opanyino no ene kasa ade ema aya asomo na hwe enwumasua na so ye no eso Ministry of Education fonyi ade aba na wode bae no okire mu se sisi anyakopa ya adom aban no bae no na wokọ yesuku nto aso ahodo mu a na o mabọ apeso ho no ma chese nya agonti aban no fa no ho adwene ese sa de emba bi nkọ
na bi ntina fie na eduru ba bia na omo makotene omo akọ school no omo so ba fie no omo mtifie nso akọ ti double track system na ode eba ye empempiam no ka se di aban se nyame ya adom ode normal wodu agugu akwan so a amasisi ayi won mo akọ yes school to aso empempen no omo nyina bebo makọ anya de se double track no ebe ya adwuma biem omayi e de afiri ho enho asem enso ode abaka kama na de dan kwa kufu ado ne achocho wuro ne nintini won ma de ahiemu ewo ededeli statement de boka time a kese enya agro na we no enye ono nko a wone osuafo ohwe amanone ensam eso ana afeso no eye osuafo no so hwe ensrahwe dwumadie eso makonko ganam ya tourism minister ane akukudam ne achocho wuro bi wonom eka ho ana omo kyerem se omo de nneoma wodu ogu akwan so asisi akurampo no omo de America dollars no 25 million omo de ehwe so ne ba ba hyehyehye ye Ghana yensra hwe bia dwumadie no enso emu ama nneoma timi akọ nanim to jese we betimi anam so ama nkofo do na no Ghana ye omo nika so mbeba ba sra yen enwo asem enso de obokatai ede aba Dr. Alhaji Mamudu Baumia Ghana ma panyina be de kire akora na okuta shavu yi ani achese wo sanete ya nesa achese ene amene wo kase de ochim se aye 12 Ghana Armed Forces Private Sector Partnership deal no wo chese wakopa wontoma kama enso de oboka tayi emu osuafo no na hwambambo ensem dwumadie so o Michael Ko Ghana mia National Security Minister Orakan Albert Dapa ana nifanyi edahei wode atojo chemse Ghana for ya ward no wa wo bɛyɛ wadwen sɛ wobɛte ɛyɛ ɔhyebokuo bi na wobɛyɛ wadwen sɛ wobɛtu atua o Michael Ghana so no de ene yero tammu sanse Ghana bambɔfo no o ma yɛ ward papa odi agro ye bɛma waso ayɛ hye ye ni titɔ asiada ye nae ye ni titɔ pa enwasem enso ewada boka temwe ɛyɛ the Daily Statesman mu ensem na the new crusading guide nie the new crusading guide oboka ta na dia tudwa se the medical catcher the oboka ta ahodo mu no owura Albert Kandapa the oboka ta nyina wajaboso pa ntiwedie e wasam amobɔ mutirimu po se ye betu Ghana so sane nyina no wasam ye very very careful nyasa munnim na mudi agoro amaso be hye ai wase yemfa no eni agoro kran bambɔ nsam de aban ani brabre no enya agoro kra na eno achi no na wo kyerɛ mu se eye lake side village for one ene eye France panyina wosi wodma na mu o Michael Ghana mu ya France ambassador one etimi ade ahyemu a cheseja o maton sa didi age o mani kakra kama ada obokra tai enso so etwa ho nsem ede enso aba kama ewa ha na eno eye nsem ebia ebi eka ho ade new crusading guide obokra ta no ena no pai wono so ede eba ya bomu nkyirimo ede amawo na metro so komanima daybreak say freedom in truth daybreak I don't know na Albert Kandapa say piemu hanumu wa say piemu antini nsem no so medical dia somo dada osoafo no ena hwe eye ahobambo ensem twumadi eso ne nsem na sabam na enu achi no ena chochowuro ne nintini Ghana man pen excellence na nadan kwakufa de kan bio eye destination Ghana tourism project no eno so akopa wontoma a chese wonsem no enso daybreak ede aba kama Dr. Alhaji Mamudu Baumia Ghana man panyina be de kire akora kopiemu asante mantamu ene asrafo awodo totodwo ne nintiri kodi ahiemu no enwo ensem so wasan so ede aba ewo daybreak de bokrata no emu na aye police sadom ora IGP dampare no wani ya chese o hwese rodinde ne sesum na no na osrena na osehwe Ghana ha be yedwe akronfo amai madwe sema Ghana fo ye ho ntoye no mesoma ye krado me ne masoafo ne mapamfo ha ye betum so asua se ye betum so atua papa ento se ubowram ewo match bosom ye atwa mu ya mu a akronfo a wo setimi so mumu eye maako aduonu nwotwe 28 ena wo sa so mo patch mu ewo Michael Ghana ma match nko a ana wo wie no se mumienu omo de omo yo madwen so omo ye storm ti aposifo na pese omo che wo no de omo family kwa so no ana omo so ani aposifo no eyo omo adwe so beto aposifo so atwea ti eno sa na tututu okokọ so ana chese mumienu so omato nananom ewon se nti ukabo mu a na je se aduasa
akrɔnfo nko a policefoɔ yi ɔmo adwuma ɛwɔ match busumi no mu ɔmo yɛ aduasa ti ɛwɔ ansem daybreak freedom in truth the bokrata no ɛna ɔno so wakyerɛkyerɛ mu ɛde ama yɛ kama na the founder wɔsɛ ɛyɛ credibility the bokrata no wɔn so de nsɛm ahodoɔ de aba na Ghana man panyina be de che Dr. Alhaji Mamudu Bawumia sɛ piem wɔ ha ne nyinaa no ɛyɛ asɛm kora medical de asomo dada no ɛsɛ ɛyɛ 12 Ghana Armed Forces Private Sector Partnership Deal wakwa pound ntoma kama ɛbɛboa sɛ ama Ghana kɔ nanim na wo wie no ɛna wɔsɛ twamfonyi bi de aba ɛyɛ Dr. Alhaji Mamudu Bawumia Ghana man panya be de kyire ni mfonya asa pie mu ebie na weni se no atwotoro nya nintini bi ekeka ho me hu se shoes kakraka ibi shoes no type bi a bi wom kama ana o chese no so eye dwumade shoe factory a ewa Asantemantamu eno so eye new fashionable shoe no eno so akwakopa wontoma kama ho asem enso de oboka tai ede aba Destination Ghana project wapa wontoma kama ebeboa pa ama eye enkrofo so atimi aba Ghana ha aba abehwehwe yeso adwumadi a yedie emu anase ensrahwe no so atimi aba ha no ensrahwe kama ne nyamba beboa ma yenya sika na afie de abo oman no ho enso ebra na Daily Guide Ghana's favorite newspaper emunsam nie ayam na sebegamu chiamenyene ene this time around waje aye eninuam kramofo o mo kyane bi kama na ja waje ne jarabia no so kama efe pa kyane Maakye jarabia no kyaye kama anaja wosere ne kiki no ba ko na ya wota ahye no enso wa ha ene wade atodwa kyere mu sei ebo no won nana beko I will fight Nana says Aban Baben masebe dwom chiamenye se won nana beko yenim entokwa enti gise ukọ aye Daily Guide mu no akwakohwe enti ntokwa ready ka mekwakope bi ahwe mekwakope bi ahwe pa enti ose kata fe toso miensa unya Daily Guide na wape de enti a aye owura Kingsford Urban Babin ode sansem we enso eto eye edwa na ode owura bi fonye di ato no wote se ye fe no aye Canada Japan aka Kenpon okay ono na lumba de ne bo nwom no Canada Japan kwa ni be therefore di no abro okay inti obi asem Kempon is kanipa I see ne kurum am fro arunsu o se wayi kwawu honum ba bi oye kwawuni Kempon I see on your friend Kempon cappuccino say yes udin an yebo ai anye yesi okache despite ne Obuoba Ofori ata ai ofori sapon kafra ase kata no omomwa odo mbe kobi omomwa na owo traveling agency travel and tour no okay obi na why na dwe so person we die odo mo ka ho kobi kama ayi offense and speaker enye ntokwa twire yi bi ni wo kan unso no why na dwene se on tiase ma executives no mbungam fan enkyere omo parliament no ne omo pe enti ono so why na dwene se obebo legislature no ho ban ama oma ye independent enti enye se woni nana do be control kwa pepe enti na meka so mu to de bokrata na oma kan ya sebo omo de ya na omo person crofo talk na we de ko be ku pepe de ya ne nka debi be fe pa o na we ahoden ne we hin obodo ka fa bo hwan obiam omo nko emma omo tiri mu say example na umse omo ko nana call parliament we hu ayonko fa na so nana sensan no ne sada na betri no che nana ka wi sai wi nefe omo sia omo ni je pa akwai se obi all can de bone de fa wo ohunu person adwempa de munya no adwempa no TV radio no so no kasa gbegbegbegbe no afi ohunu adwempa ni nie no wajo yate
enti daily guide da obokrata mu nsem bi eno no na owie no se eye Collins Dauda ene nkrofo na bi nso masem no da so a wasendi bia na mo hwa anim se Yakopon ya adoma May 11th omkwa kopiem na afi asem no mapɛ performance bire ɛho asem enso ɛwɔ da obokrata yi enso emu na wose Ghana fo nso yani brabre no yani titawo pa krofo bi o mayo magin so maye nna no ombetete Ghana brabo no omoso so omunya hweye we aye daily guide Ghana's favorite newspaper mu ensem eno no na da obokrata me de to aso de amawo no aye truth and accuracy every day daily graphic champion na wano ena wode na nadan kwa kufu ado ne etotodo ne ntini bi emfonyi de aba ewa ha ensem wode atato no medical de asom dada wo kire se destination Ghana project abana kopa hontoma kama so ewo eye UK man mu a chese enya agro eho asem sikaboten edi bewuram ne nyina ho nsem wakuchire ede a good daily graphic enso emu kama na eye Adijan ede Kotoku Ajan Kotoku Ajin okay Ajan Kotoku Onio market say e hodo na mana no mo ton jene ewo agbogbolosyi no say yi o mu fi ho no Ajen Kotoku ni ade mo ko oh okay na aban ni guso a o siesie ho nkakran de ama wo mo na eno hu sika na omode abeto de bon krata ni mo okay I see into was 5 million Ghana cedis eno omode ahyem what we are no ana wase Ghana health service for ana omka che Ghana for nyina say COVID-19 protocols no miantu na jeje mu ase ade abon na say asi adwuma na asi oh there be ti say nose mask ni say no so I say onka say yenya ihye onka say yenya ihye o say unse time we ba critical no mo ye mra bi de taachiri yeah sa mra no che sisi ya no mra no sheda nya adwuma sa nya chinchina se baby abeko bi ahye unse duru baby ni ase no nose mask no entry yeah enti sisi ya na onipa no oba no o show on show man kwan no mra but on case yenya ahye oh okay enti na amanfo bi ka se o mampani si yenya nose mask nhye no na na kakra e ba to wan kasa o se enye compulsory biom senka kan na ye o hye kete se wupewu na eno kra na ye o hye na ye hye ena nka me na metwa no wanu asi na nka me de atoso ni ye nhye enti si ade agya enti ena enye o hye de wa na oja wa kan te wo senka jama ne konkon ho sa oh there be se na tie no akra ye unse ye mu bebre no de ya adwene se ye bekoso wa hye because eno ni business e bi no nso ye enti ya ansha o mbe da didi so na say no mo so tia ena eboa binum nso papa nose mask na ewo mu se yese nyo hye but e ka meme nko an ka mo me nhye because unse nose mask ne bae no oni doctors ne atwetwe nkomo a inflammatory diseases ahodo ananka ekoso bebre no eso tie kra drastically they say obu hono mo a emfuturo konimu na onyinyenya yare ne nyoma eko fem kra ena unse ye Ghana harum no ye system no polluted sure na ka vapor na mu na oil we na mu na scent basabasa bi na mu enti wonam na hye wa wankasa kra no o bo wa wo ho ban enti wo mu so mampani se nya o hye but nke betumi a nke ye nhye sure akwese wonam ofonse ya yire bi kwan so one say no smack wa open how ma enti yeduru ofonse ya yire bi nso de na ene eye Honorable Kojo Opon Nkrumah sure Minister for Information ono kro no asan ye MP ofonse ya yire bi ene ne birthday sure enti yeduru ofonse ya yire bi dia na ye ma no happy birthday sure on live to be 93.3 and beyond sure erade nkan ho amen na media nkeka me nko a na nka dachi bia no come Ghana president sure na me ho e ka me nko a o me enye sa chinchina ho ba me media ka me nko a sure anka dachi come Ghana president ebeye sure owo charisma no ade ba ko papa we ho a
ɛyɛ no sɛ Ghana no yɛtwɛn ma onipa no wu ansa na yaka ne aba bɛɛkeka nsɛm bebree no a but ɔte obi te ase ama ne nhunu ne mmɔdemmɔ ɛne ne sintɔ ɛduru baabi na ɛnyɛ ɛwɔ sɛ wɔka but ɛduru baabi na ɛyɛ nso ɛwɔ sɛ wɔka obufu sɛ dɛn wobɛn no a na bufuo no kɔ menim sɛ wa experience saa bibia obu betumi afu one thing about honorable Kwadwo Opon Nkrumah ne say oyɛ friendly ohunu sɛ me minister of information me na me kasa ma aban nti me position was so to the stand say enwo sɛ me brɛ me ho asekra but sɛ one na kɔtɔ da wohwɛ the way a ɔte the local radio no ɔte ase enti sɛm trɔfo what the local typical local pa no to be ase pa to be ase to be ase obi anka aka so na maybe amene radio akɛse bon komodi nkoba be hu nsɛm trɔfo ɛwɔ aha no no a anka obey yi kakra but opani we de ne de ntesa to the level a de ne sabetu kom mfonyini kura mu betwa na mfonyini nso no wasan posti ɛwɔ ni page obe posti mfonyini wɔ ni page obi a wonye obi a wonye wasoma enti Honorable Kwadwo Opon Nkrumah fine gentleman a me de nkeka me nko a anka dachi omra me Ghana president and we turn 40 enti no happy birthday and confirm Honorable Kwadwo Opon Nkrumah ene ebegina no nda bo krata no so ne yedi asi wodi si no akode a awerɛho sem bi nso a efiri abura edumfa ba ne sɛ 63 years man enipa miensa mom enipa miensa aka ne ho ama 10 years abofra abayoa oma defile no oma kosese akwala no 10 years 63 years enyo ono nko awo wanya nkwakora bone miensa ka ne ho ama oma ye 9 ana makodi sa nyamana sem no oma ko gine 10 years girl akwala ne ntumi nante bubu no kwa oma bubu no na panyini kura mpo no ko betimi agina oma bubu no nano na metie maame baako o se ne ono maame panimu o mema mienu kura mpo asem eto no na akwala 10 years mako me yesa enkwakora me 9 ono ka ho 9 ai sa no pon se me kan bi enkwakora o we wasi we de we ni kwakora se ekedi o masemu sao ye pete busi wonu ma ye twimako ye de afamfia no ho ye de bi afom achi enkwakora ni bi enkwakora boni o tetra we won wabo ne bra wi o oye wo nana kanso wabo bra wi abese obi ba life na 10 years di akono be na wone ho o tunu ho a won ti ase akono kra ntimi nante oba ne nam ontimi o easy ibo makoma 9 na wo adai ontimi mame na ase na ja ye face se Ghana yidie ade chene ya anti asem fofora ya yemusuo da nti adwempa ne Kofi Mensa ena obeka ye ho ode de bon krata mo boso ne de bre yen ono ena wo ba yifi ha no ye in charge of yen online osan so lead producer de ema Maakye dwumadi a yedie wa ha no mo ne position doso osan ye deputy event and planning deputy manager adwempa Kofi Mensa abranti too much 24 minutes into 8 a.m. Omanfo a mowo achim aduasa eno no achim suadro abato mpesua so for over menka 10 years eburo 10 years o krono ankasa ne yetese krono a wo ho no mo be se 200 years nie atimaduasa krono na wo ho no be 200 years nie mobile network na enye adwuma omo be ye call omo be bra na Honorable Kennedy Osei Nyako ese wo mo bo
sɛ ɔbɛma wɔn mobile network sɛnea ɛbɛyɛ a calls a wɔyɛ no ɛbɛyɛ so easy ɛde ama wɔn truth to ne words no as we speak wokɔ akyem aduasa mobile network no ɛyɛ fully connected baabi a wogyina bia wakyem aduasa sisi ade wobɛtumi ayɛ call enti Honorable Kennedy ɔsɛ nyako anɔpa yi yɛse nyankopɔn ɔnhyira wo ɛne ɛbɔsa a wohyɛ yɛ a wadi so ɛnyɛ politicians ni na ɔmohyɛ bɔ ɔmo di so enti wahyɛ bɔ no wadi so a Honorable Kennedy ɔsɛ nyako MP akyem so aduru anɔpa yi ɔmanfo ɛwɔ akyem aduasa so ɔmo da wase yankwa ɔma no so na yɛne Yewura Joseph Oheneba Ahen ɛnkɔtwetwe nkɔmɔ panin wɔyɛ security expert wabene yɛba ne bambɔ ɛne emu nsɛmsɛm a na yɛne ne kɔtwetwe nkɔmɔ Yewura wote yɛn ka anka na fam so ne ompom bɔkɔ yɛhɔ adom no mpa yɛ nyankopɔn de akyɛm yɛde Awurade ase anɔpa deɛ yɛba wo nan so a yɛnante sɛ yɛ tiawa mobile money nansan nkurɔfoɔ sɛ nam 11 nti wɔn mu begyaayɛ ɔmo begyaayɛ nso deɛ ankyɛ sɛ yɛsan ɛkɔ cash system a na yɛ nyinaa yɛ preachy against saafoɔ yi a ɔmo gyae mobile money yɛ na ɔmo asan de sika asoasoa adi dwa no wɔn mo bambɔ sɛn ne teɛ Oine. Hello. Eja yeti o. Eja. That's it. Mami ni kantia wati funya na mentia o my Ghana. Mentia obi bia o agenta e ma Ghana. Ya o pese Ghana ntin ko na chine so so e se Nyankopon pa e bo se on sakra na ji. Amen. That's it. Apa inga mami mo wati ansa. Mami mo wati kakra. Ghana ubi no obesu esika. Obesu esika esiri tire so de akọ akudija eni eno ehu afufi aba ho dada ama titi enamwa okra awoso de futi na mse me de fa wa awoso ade stedi ba ma tike eye eduma na mtike eye eduma pa ekoya akokuti ke wasema ubi ke yesan akoyeki na yesan akoso esika esika ye ebeyo ne se ofa sika tupu die se de wo kan ani ejebi akwantium na ye ko na ye ba ayi no a ensakra ye bia enye de ebem bibi ye se empanyifa ka de bibi se na bibi yi ensinsanso ewum ensinsanso ha kakra ewum ana mfasedi so ewum offer security in financial ensinsanso kakra wu na all the economy na asem so be ka ho a na atimi akodi peyo e wo Ghana kanku ye tie ne se wo mu a o mu diga no a sese asem abase yi le bi no o the oyini sika nyina si mobile phones no ma yen ka no kore yen fa politics and yen ka no kore so o mu ye sifo in the sense say je die we se wo yi sika o de ya ahwe omo yi sika ni nyina wi a wo se message ya ba don't pay anything to them anybody sabia no ukọ ayine so a obia o yi sika no wo hu se wo sisi Ghana don't pay anything to them and so o ka se wo pay a ono wadi nka che okra ide da dansa no di sika no ye de e wa se sika no ti kwan ya bisa ye ho yebisa ya ho se sika no oti ko hin enti ye nananom ne ya mre wate se me maame a oton bibi na ono no edi sika ko tu so ana me di sika kakra bi asoma mobile money for say enfan command na me de na matua ho sika no me pisia command matua ya te na wi no o se ekoyi a na ya san ji sika wa abra mra ne kire se eni se wutie sika bi ya de because at the end of the month say January wudie no o mu calculate ni nyina no mu de wo mfa so no a wo tie free yen ye ho no aka bom asend ya ma wo mobile sender no vendor no ni aso ati ase won say ya adwene enko ho wi a ade ba ko bi so wo Ghana metwe adwene so asie no so emfa wi ho turi anyway nkomo na o ma fa say sika no se e ba sa no ama enam ntem hare so
nipa bi a ɔgye sika biara no a n'ani wɔ sikadeɛ so no ntɛm hare so no ohia sika no nti so ɔgye sika pem na deɛ wɔte ne 5 cedis kura ɔbɛka kyerɛ sɛ nyɛ fii mama so deɛ te na fa me sika no yɛ den ɛma me nti yɛnkyɛke nti a open more market ama system nti na me sɛ ɛwɔ advantage and disadvantage ama obiara obenya sika kakra bi ano asate yɛ den ebie saa mobile vendor ne bi mobile money ne bi yɛwia yɛn si yɛhu ama banks kɛseɛ no nyinaa kɔfɔm because we say no obi afa ne sika nkɔtoɔ sika no yɛ movement ɔn sɛ Ghana ha no yɛnhyɛ da nyɛyɛ saa sɛ obi de sika bɛda baabi ahyɛ ɔbɛyɛ mortgage anaasɛ ɔbɛyɛ fixed deposit na ɛyɛ kakraa bi na ɛyɛ saa adeɛ no nti ama sika no circulate wɔ system no but deɛ ɛhyɛ kɔ individuals wɔne dɔɔso ɛndam sɛ mehunu me sika ani ɛfa ha akyia mahu me sika ani akyia wei asɛnde ama me ne nti no yɛnwene te a yɛte yɛ ho no abaakɔ kaa sɛ yɛte yɛde a yɛdeɛ nsa agu yɛti wonim nsa yɛde agu yɛti no afiri asikafoɔ no hɔ because me Kofi Ahen me sika dodoɔ yɛ sɛn ɛna ɔhene ka manya bi de akɔsɛnde wɔ bi so ade asɛ enti mete hɔ a na deɛ ɔwɔ sika ɛno aba nso ɔfi gye ma se Kofi sika no a ɛhyehyɛ na aban de aba no ɛnyɛ ɛnam so ɔno na sɛnde sika akɛseɛ no nti no ɔpɛ ɛne yɛfrɛ biribi power in voice or in sound ɛwɔ security mu ɛne a ɛkasa no ahoɔden wom paa nti afei yɛyɛyɛ n'aba no ɔno asa akɔtena no office na mbi mi mmom ɛna me nam abɔnten yɛ dede sɛ adeɛ no a yɛde aba no ɛnyɛ me nua ɛbɛma banks ne nyinaa san asɔre nyame adom ɛnɛ wokɔ Barclays Bank wokɔ commercial bank wokɔ da menka banks ɛwɔ ɔman mu ha edu kakra no wɔn aba fam abiebie banks ne bi even stations enti ɛmma sɛ sika anka mede kɔdi gya kam kafoɔ no ɛbɛyere magyeɛ no ntumi mfa nkɔ ɛnɛ wode kɔ bank na yɛfrɛ biribi instant savings less than 24 hours yɛte wo kakraa bi na yɛagye wo sika no na sɛ mampɔn na wofiri Kumase ɛrekɔ a woduru wo kelefia anaa aduru na wasɛnde wo sika no woduru mampɔn ayi hɔ no station hɔnom no wowura bank biara wobɛtumi ayi wo sika ne bank enti education ɛna hia sɛ day in and day out and securities ne nyinaa no ɛbɛ advise public and the government and the individuals no na yɛakɔ saa system no mu nti na mka sɛ ɛpono bi ehina ɛpono bi moto a na ɛhene pono bi susu ayɛ dɛn ama no na yɛakɔ saa system no ɛbɛsa ama banks no asan nya ahoɔden because mobile vendors no nam government ntumi mma hɔ ɛmɛbɔ bosea na sɛ sika no circulate within the local system banks no a ɛbɛpagya other big banks and commercial banks Barclays Bank ne other ones na keka ho ama aban timi asɔrifiti afiri hɔ so ohia sika bi adan so ɔbɛkɔ outside akɔbɔ bɛsɛn sika is within dabi ɛka sɛ sika wɔ ɔman no mu yɛsɛ na obi so abu sasa na ɛwɔ yi ɛtwitwi sika mu bebrebe ketenkete a sika no wɔ mu koraa wonyɛ dɛn ɛnti bɛsa ama yɛ banks no ahoɔden tu ɛbɛte saa kamukwafoɔ no because obiara nim sɛ me a ɔhene wonam ayangan wonam kwan mu kɔ firi hɔ ɛba bɔrga obiara nim sɛ asɛnde wo sika no already nti brɛbɛ no wɔba bɛbrɛ ɛnyɛ wo nkwa no wɔhia ba wo sika no wɔhia nti wɔn sɛ saa de ne kɔ soɔ no ɔmbrɛ koraa ɛma ano no ɔbɛka kwan mu abɛnya asɛm because onya hwee nti with this and that no sɛ yɛ tɔkɔ so a starting deɛ ɛbɛbrɛ by wɔn a area yɛ ne dɔso no ɛne wɔ soro nti yɛahwɛ yɛ a yɛbɛka sɛ yɛaba ne ɛyɛ ne nyɛ yɛ wotu mɔmɔnefo no wotu ɔkrafo no otu mɔmɔne nso so yɛ den ɛfo na aban yɛ saa deɛ wɛ no ɛde tax bɛba ɛbɛ reduce jobs no a ɛwɔ tan because sɛ nkɔlaa nketewa ne ayifo no nyinaa wɔn wie ɛsɛ sɛ wɔn titi fie no nyinaa ɛyɛ bi nti deɛ ɔsɛ aban nso so yɛ no sɛ ɔsɛ ɔno nso so reduce yi levy no cost no ɛde ba fam kakra yɛ adesrɛdi o obɛtumi ayɛ na ɛno nso so
abɛte ɛha hɔ no a anaa gyengyen no a obi fie si yɛ agyi ne sika no ɛso kakra na sika no atumi asie within ayi no ama aban anya 1 aban ebenya kwan ayɛ n'adwuma no a ɔpɛ so ɔyɛ 2 ɛbɛma taxes no a yɛyɛ ne aban sa ayɛ den aka 3 ɛbɛma esikafoɔ no so no wɔn ha no a osun taxes no a wɔn mu so no ɛno nso so anya nti going back to the old system no doesn't affect any idea. One, the only thing that they reduce the movement of woman kase obiade ni sika no super obiade ni sika no kwa kuhye mu no okay ahokare beba super nti dia wakyerɛ nyinaa no ɛyɛ ensusuya ususɛ nka mpanimfoɔ tie yetu so anamo wanka bɛboa yɛn but uyidi nyina de si nkyɛn a as we speak ɛnya wo nkwan wo nsusuye yi a wo de abayi ɛbɛboa yi enkrofo bebre no anso kyerɛ wo adwene a nanso so mpanimfoɔ against all us ɔmo de ato nkyɛn e-levy ɛne aba enkrofo nso sɛ yebeyi sika ɛno nti yɛnso yɛpɛse yɛhwɛ sɛ bambɔ muo no wɔ mo bambɔ tesen obi a wokoyi ni sika no enim baabi a oyi a wɔde bɛyɛ den ɛbɛkɔ do what you say ɛna afutuo bebrebe susu wɔ banks no mu susu a sɛ obi kura sika deɛ yɛka kyerɛ no obi kura sika kwan abɛfa so a obɛkuta no afutuo wɔ kwan bambɔ ho ɛwɔ sika a ekuta wɔ no ɔman ne ntosin sese sɛ ɔman no kwaa na ɛkɔ nti yɛ security na apagya wɔ mu paa yɛkura me sime ba besusu aba ama IGP sɛ ebetumi a anka all cases within the system no every month biara no yɛn pepe bi na yɛn create pepe bi dini for bi a security in Ghana newspaper na ya publish adwuma a wɔn mu yɛ every month once a month na yɛde aba na amanfoɔ ahunu sɛ security within the system no kwa animu paa ɛwɔ soro nti ɛbɛma obi a ehu hɔ no sɛ akora no fa enye hu sɛ aha ndisa wɔta afa hɔ nti rampant area criminals na ahaba wɔ hɔ no mmerɛ biara na yɛbɛhu wɔn akyi ama wɔn ahu na system na nya hope sɛ da biara yɛbambɔ te sɛ no saa asɛm bisa no ɛso aba ne yɛnya gyidie koraa wɔ system no mu wɔ bambɔ na sɛ system no ɛyɛ adwuma nti deɛ ɔkɔyi ne sika ama saa security ayi nso ɔkɔyi ne sika no mɛhyɛ wɔ mu bɔ na maka akyerɛ matu wɔ mu fo ahyɛ mu nkuran sɛ wɔn deɛ ma wɔ mu nsuro akyire biara na ɔman no hyɛ ne afutuo ne FMC station ne ahenkan no mu wɔ hɔ ɛhɔ nko ara deɛ aten sɛ wɔbɛbɔ ho dawuro ɛne nea yɛreka no aboa ma obiara afɔma ayɛ de ɛso ne yɛm nti bambɔ no ne sika ɛne yi levy no deɛ bɛfɛn sɛ ɛbɛboa ɔman no ehu biara nim sɛ obi yi ne sika akɔ ɛna mɛdi nka akyerɛ sɛ wokɔ tamale a fa sika ne kɔ Barclays Bank anaa commercial bank sɛnde to ɛhɔ deɛ no ɔkyɛ ekuta woduru hɔ nom a yɛbɛte wo kakra bi te sɛ ɛno koraa yɛ lesser than saa ayi no mobile money ne deɛ no a wo sɛnde 1 million a ne yɛate 1 million and 1 cedi at 10 cedi ɛno ɛbɛboa ama ɛno koraa no sika no ɛsoro kɔ no akɔ ama na abo ho ban because the system no obɛyɛ no security no obɛyɛ no a ehia ma ɔman no bɔ ho dawuro a ɛte afɔnfoɔ no ayi so na mmom kwan mbɛfa so ayɛ na ɛni sɛ ɛbɔ ho dawuro ɛba saa so a ɛwɔ pin green carpet ɛma ɔmo kuni ayi wɔ mo adwuma yi okay yɛbɛda se ɛne nkyerɛkyerɛmu a wɔanya abotire akyerɛkyerɛmu ama yɛ ne atiefoɔ anɔpa yi yɛwura ahenka me da se na mama de sɛ deɛ no mame fa nto dwa okay mfie bɛɛ mmiɛnsa ni ade wei na nka Ghana man nyinaa wɔse yɛsɔre ne yɛyɛ ɛho demonstration against networks a ɛwɔ yɛfiri analog ɛkɔ digital no it's almost 3 years so I observe wa woyɛ television ana atekɔ woyɛ wei ana atekɔ saa yi ne nyinaa so berɛ no a woyɛ saa yi no wohwɛ saa deɛ no wonya adequate ayi no resource no na wo boka wo ho because with television this is about wonya news ni kakra bi na atekɔ ɛbɛtoa so a gye time a
president bibi nti saa de no yɛn nyinaa yɛn ka mo including the president na yɛn nyɛ demonstration entia network no a wo mu ɛhwɛ sɛ yɛbɛnya smooth movement of the air system no ɛno ne ma de sɛ pa a mepɛ sɛ FM stations ɛwɔ Ghana radio stations ɛwɔ TV stations ɛwɔ Ghana wɔn mu a nyinaa akasa tia ɛhu what kind of engineers a yɛwɔ Ghana ha that is air cost because what side effect security in the system. Okay, that's papa say wasan a lead another discourse yɛbɛhwɛ na yɛdi mu nkɔmmɔ nso so na aboa yɛ nyinaa na ɛyɛ na edu baabi a yɛ annoying sɛdeɛ wɔka no w'ani abere wo ho a wɔhwɛ adeɛ dendenden na ɛtete kɔ saa nsuo tɔkora TV ma ɛyɛ awerɛho engineers bɛn na ɛwɔ ha wɔn kɔntuo nti wo deɛ ɔpɔn afrɛm na yɛni nkɔmmɔ mate yɛda ase paa yɛne yɛwura Joseph Oheneba Ahen ɔyɛ security expert and yɛne kɔtwetwe nkɔmmɔ no 41 minutes into 8 a.m. Dwumadi a wogusu a wotie no ɛyɛ Maakye ɔfrɛ me Obuoba Ofori Amanfo mepakyɛw mensa kakrataa yi efiri Akyem Asene Police Station Ghana Police Service wɔn nkrabata ɛwɔ Akyem Asene na ɔmo kyerɛ sɛ Maame Agnes Oduro a wenya mfinhyia no aduoson enum 75 years aba wɔn hɔ na Maame Agnes Oduro a wenya mfinhyia aduoson enum yi ɔkyerɛ sɛ wɔte aboabo adotei ɔmo de ne number a wofrɛ no ɛbɛkɔ ɛde aka ho Maame ɛbaaya ne nantesie ɛyɛ tiawa ɔkyerɛ sɛ March ye twa mu na anu ya ne da ne twa to okra no ya woda no ɛna Maame Agnes Oduro a wote Akyem aboabo adotei ɛba wo mo nkyɛn ɛbɛbɔ wo mo amane ɛsɛ ne nana baba wa bi abayo akra bi a wote ne nkyɛn wanya mfinhyia no edu enwotwe edin a wode frɛ no ɛne abena ako na abena ako na no ya woda ye 31st March no epie frifie opie frifie be se anopa du baako entem honom no abusua o kyerɛ sɛ ebepem eneyi abena ako ensa ma afie biem na ɛno na wɔn yɛ sɛ wɔn ankasa bɛhyɛ ase abisabisa ɛnamfofo ne abusuafo ahwɛ sɛ abena ako ebia na wakodi abusua bi hɔ no mo a wasan abafie ama Maame Agnes ekoma tɔ ne yam we ne bɛfrɛ no a wɔse hwan abena ko wɔ maayo we ne bɛfrɛ no a wɔse o saa entina ɛyɛ akwakoyɛ nibresam ɛne so wɔn de akɔdan Akyem Asene apolisifo a wɔn soso atwerɛ krataa de ama no sɛ wobetumi ɛde akɔ biaye a yɛbɔ dawuro sɛ yɛmmɔ mu dawuro ɛma adasa etie no ɛnso asonte na sɛ obi ehunu ne nana abena ako a watimi edna de abrɛ no na abusua ɔkyerɛ sɛ abena ako opia frifie na no ya woda no atade a na ɛhyɛ no ɛyɛ blue black trousers ɛna na ɛhyɛ no ɛsoro no nso so ɛyɛ atade soro a na ɛhyɛ no ɛno nso ɔkyerɛ sɛ na ɛyɛ blue ɔka twi kasa saa nso so ɛna gomua kasa no so ɔka kakra ne tenten ɔmo kyerɛ sɛ ɛyɛ 5 feet tall ɔmo de adesrɛdeɛ de ɛto atiefo a wɔn tie Maakye ɛne ahenkan animu anɔpɛ yi sɛ adaworoma ebia na obi ani gya ahye abena ako ɛso ɛne obehunu sɛ obi a wayera no otwena ni kuru saa wobetimi de na kɔ police station bi ɛbɛn wɔ ana fa ne bra ahenkan ha ana number yi a me de to dwa wobetumi afrɛ 0244 155 641 0244 155 641 Maame Agnes Oduro nani abre papa sanse wonana ebetena wo nkyɛn na wonana na ebeyira kyɛ sɛ ensɛm a yɛbɛka kora dɔɔso bebree
maame yi si wɔ srɛ ne nsa da ne nsa yam ade hyɛ ɔgye mu di nti si w'ani gya ahye ne nana abena ako wanya mfinhyia no du nwɔtwe w'ani gya ahye ne so a adaworoma na wama abusua ɛnso so aso ate na wɔn mfa mu aseda ɛmfa ɛma wo enti wei ɛyɛ amanebɔ a Ghana Police Service nkrabata ɛwɔ akyem asene ɛde aba sɛ yɛmom ɛma adehyeɛ enti maame Agnes Oduro aboaboa do tɛɛ no ɔteɛ wo a wahunu ne nana abena ako no adaworoma na wama naso ate maame sanfa number no nto dwa biom ɛyɛ 0244 155 641 ato anibrɛ nti ato mmarima yɛsrɛ mu ada momo ayɛn na yɛnsa ɛnka yɛnanan yɛsrɛ mu paa yɛda ase bebree sima no aduanan ensia ɛna abɔ apa anopa no wɔtwe ho dwumadi a wogu so a wotie no ɛyɛ maakye ebinom obisa sɛ Asen North MP onimonyamfo James Jachi Kwesen na sɛm no akoduru san a abusua bɛpem ɛne yi a yɛkasa yi deɛ majority leader onimonyamfo ɔsɛe kyɛn mensa bonsu ɛkyerɛ sɛ ɔno ne nte aseɛ ɛwɔ mmerɛ mu no Asen North akonwa no ɛdampan ebedi mu nkɔmɔ ma menkwa homa no so mmra yɛfiri hɔ no mu ana afei yɛmmra medi saa nkɔmɔ no meni owura Adombiri Clinton ɔyɛ president ɛde ma Responsible Citizen Ghana wei no ɛyɛ ekuo a wɔn kasa de ma ɔman nkɔsoɔ yɛnkɔ ne nkɔnkasa yɛwura wote yɛnka na fam so ne yɔmpo mbɔkɔdeɛ Pacha moye na mozo nyame adom yɛn nso yɛ ho yɛ papaapa no pɛ yɛ ba wo nkyɛn a yɛama ne bɔ yɛ tiawa yɛpɛ sɛ yɛsua adeɛ kakra wakɔyɛ panyini a woda Responsible Citizen ekuo ya no ne deɛ na yɛ penkyeremu wɔ ɔmamba asɛdeɛ ho a moa mo hɔ na wɔse yɛba meyɛ Ghana ni me wa asɛdeɛ yɛba no ɔman kyekyere a me wa asɛdeɛ bi a wɔsɛ meyɛ sɛ Ghana ni Pacha ni chia wa machifo nyina ene ni amohwɛ mo wɔ TV so ni kwa ne sɛ oya ɔmamba pa yi a opɛ sɛ ɔman no ntupɔn a ɛwɔ sɛ amanyo sɛm no ɔsɛ wode ho gyim bi ɛyɛ amanyo sɛm na ɛbɛtumi ade ntutuyɛ sika ntutuyɛ aba yɛ school kɔ yɛ kan kɔ adwumayɛ aba ɔman nim na ɔman no ankɔ yi a wɔsɔ wontumi ankɔ yi because nneɛma no nsisi so wɔsɔ wonhu so na adeɛ a wobɛtumi ayɛ afa ho ne sɛ wode w'adwen a wobɛtumi ade aboa ɔman panyini ɛne ɔman no na ɔman no ato mpɔn ɛyɛ nyinaa asɛde sɛ yɛmboa ɔman no ɛyɛ asɛdeɛ sɛ wɔsɛ yɛboa wɔ man nkyekyere ne ne mpuntuo no wadawroma wobɛtumi de afam kakra asɛdeɛ bɛyɛ sɛ mmiɛnsa a sɛ meyɛ Ghana ni a ɛwɔ sɛ mehwɛ na meyɛ ɛboa wɔ man nkyekyere ne yɛde kan nyinaa ne sɛ yɛwɔ mmara a ɛkyekyere ɔman no ɛwɔ sɛ yɛmfa yɛ adwene nkɔ mmara no so mmara no sesɛn na asɛm si a te sɛ yɛsikasɛm a ɛnkɔ yie mmara no ɛsesɛn deɛ paa pɔten sɛ ɛkɔbaa ne sɛ yɛkaa sɛ former president John Dramani Mahama na sika totoyɛ ɛnkɔ yie yɛde yɛ papa Nanado ɛbaeɛ a still yɛsikasɛm ɛnkɔ yie akɔakɔ yɛ sɛ yakɔ vote ma nkɔfo a ɔmo nim de sɛ ɔmo nim de na yɛso yɛwɔ kakra yɛbɛtumi ade aboa ɔmo na ɔma na yɛyi a ɛwɔ sɛ yɛyɛ saa that's first yɛsika ho nsɛm nti mpɛ sɛ bibusa asɛm saa asɛm no
na ebe to me adi ho adwuma na degrees any master degrees any PhD nkofo eji ewo school ewo yesika tutu ya ho no omo de ye den nti ba ne se na oman ya eti se ekọ hiahim awo sika sem so na etoso mienu ye school ko ye can say free as say yes ye good abua eyina na quality so ehia na owie school na want to an ye wan kasa wo adwuma na o twen say aban ebema wo adwuma e kire say o ko school no wan sua hwe o fa mu keke nti ahoso so ye wo say ye hwe niye na ye nsiesie ahoso so na ya bambosem security ya bambosem de bia robbery de bia violence ina ko gina say ahohia ma ye wo mu no ahokyira ba sika nyi ho nti nkofo ahokyira mo omoyie papa nti se ile via ba e ba ha adwen achen senia yehu no awo John Mahama Bereso they say die the man peni danado danko akufado yesre no Mira adumbiri yebeba sa aspect no but baby am pese ye hwe sisia ene se me your mind ba me wo asade bi I'm talking about a responsibility so I have the sense to say you struggle a bit with a yewutwi no nti if you could blend it with English sani ebe ya ube flow a na etimi aboa yen papa me question is say me your man ba masade ne sen ubetimi abobo nneoma be miensa eye masade se me your man ba no me hwe na me ye. No problem. Nina and say we have our civil responsibilities. Civil responsibility has to do with the fact that we are Ghanaian. And idea because of our manner tumpon, you must take advantage of all those things that you must do to help the nation. One, like I stated before in my key session, but let me come to English. I'm very good, very comfortable here. Now, the thing is, we have laws governing this country. The 1992 Constitution. If we do not take cognizance, learn about the Constitution, what the Constitution says, we'll be found wanted, we'll be misled by the politicians all the time. Mm-hmm. So, your responsibility as a citizen is that read about the 1992 Constitution and know your responsibilities. As your first task as a citizen, get the book and then read the law. Now, let me help you with what I understand about the law. The law says that when power is given to politicians, the power belongs to the people. So sovereignty lies in the people. Article 1 of the 1992 Constitution. So, Bibia, president, and your appointees, they are doing in the interest of the people. So government, simple. Government simply means that it's for the people, by the people. Okay? So if anything that the government, any policy the government wants to bring, and it hinders the progress of the people, they have the right to kick against it. Let me give you a typical example. The e-levy. Almost 90% Ghanaians, including MPP, NDC, CPP, PAC, in fact, Ghanaians are against it. Similar thing happened during the Rawlings era, where the VAT was kicked against. A whole military person had to withdraw it and then open a broader consultation, which lasted for almost 5 years before it was reintroduced. So if the president is a human rights lawyer, he should do better than a military officer. He should have withdrawn it and then continue with the consultation. And, so that he can tap into if I may ask, does it have any link with you being a responsible citizen, or some of the responsibilities as a citizen you must undertake?
Exactly. So that is your responsibility. For instance, let me give another example. When Parliament had issues with quorum, that's the number of people who can take decisions, who can vote over a policy for it to be passed as a law, and then the Speaker of Parliament had to be a referee. Sure. We all know about it. So kindly go straight to the issue. Okay. The issue has to do with the fact that you must take proactive measures to correct the mistakes the government may do, because you can't say that anything the government brings, you accept it hook and line sinker. They are human beings. They can make mistakes. And the mistakes has to do with the fact that the 1992 Constitution is being what? Disobeyed. And for that matter, as a responsible citizen, you must highlight where it was what? Disobeyed. So that is why lawyer Abdullahi took the matter to court for better clarification. That was Parliament right at that moment? And the Supreme Court brought its ruling. So now the ruling is a working document. Now the minority side of Parliament has taken the passage of the e-levy to court. Okay. They have said they read already and they are in court. So the Supreme Court will now have to deal with their previous ruling and the current one that is before them. So that's our responsibility. You take action against policies that are inimical to the citizen, that are inimical to the masses. You are there as leader to serve the masses, but not to be served. In this case, we are rather serving the leaders instead of the leaders serving us. So, my brother, that's your responsibility as a what? As a citizen. To check the powers be, the powers that's supposed to serve you. Then you also fight crime. You support the security services to fight crime. Where you have intelligence to support the security, you give the intelligence. And whatever they support, the security agency will give you as a whistleblower, as an informant, whoever should be protected, so that when there's security, there's economic growth. When there's no security, for example, Ukraine and Russian war, can they have the comfort to do any economic work? No. So security is very, very important. So you as a responsible citizen, you must give intelligence to the security agencies to keep you safe in your own community, in your own society, in your own country. So that's another responsibility. Then it is your responsibility to improve academia. Academia simply means that you have some knowledge about how certain doctrine, certain policy, certain ideas can be developed. For instance, freedom coin. It is being proposed by a Ghanaian that, let us go to the dictator environment, dictator currency. Bank of Ghana says that you don't have regulations. So if you don't have a regulation, you do have to go to sleep. You don't have to go to sleep. You have to put together a working document. It's a challenge. Put together a working document so that you can absorb the idea of a Ghanaian. As we speak, Bitcoin is not a Ghanaian-owned idea. It is a foreigner. It is a white man idea. And we are even using it in Ghana. So if a Ghanaian is having an idea and you say no, you give the Ghanaian a bad name and destroy him, are we helping ourselves? Because if a Ghanaian makes the money stays in Ghana and you can tax those monies to develop the country. But if a foreigner brings an idea, the money he makes, he will take the monies back to his country. So you lose revenue. It is purely common sense. So it is your responsibility as a citizen to help government and institutions of state to have the ideas to grow the country. When the country is developed, it will benefit you and I. Okay. It's as simple as that. Okay, so I think your point is well made evident. So we will come to you when we find a need. It's a pleasure talking to you this morning.
Thank you very much for having me. All right. Into any era, Adumbri, Clinton, and a quarter train commander, President, demand responsible citizen Ghana. That also brings us to exactly 9 a.m. on the dot. It will fear her and no more. And commander, I can't do so. But Tiwe Mami, me ba, ye betu aso. Admission. Akim State Senior High School. Yasha Sia Yasan AJ Afofro. Wana Wabie JHS. Okwa SHS. Ya bie ya pro atuho. Ya courses ahodo. Ya business, general arts, home economics, visual arts, pure science, and technical. Neti, ya science our boarding facilities. Ya wa special room. Ana enuania eye papa. Ya wa laboratory, visual arts studio, food lab. Ya science our modern computer lab. Tidiai now pe. Sao pesa utro remedials in swa. Ya doba fan chere mu busum siampe. Na kwatro wasi na. Ube trane prekompe. Ya wo teachers fwa. Wamuni mu ade no mo chile ade a. Wamo ho etwa. Awofoi. Ene ahwefo a momma antumi antwa wasi. Sane tie bia menwe ho fa ne bra. Ya bema na twa ne prekompe. Na kane hu se ye gusu a ye je afofra. Omo eba form 1. Akim State Senior High School. Ya wo Akim Oda. Ya ben Akim Oda Ohima na himfie ne pe. Ubetimi afra ye 0556 409040 anase 0207163787. Akim State Senior High School, the greatest in the East. Akim State Senior High School. Hard learning, easy passing. Malaria ya banana drew nabo tenate. Fix Herbal, the Fix Mala mixture. Wa boni pitu, wa boni bede. Na otu malaria se prekupe na aba. Se wuti yo wenumato. Wa powder sisi wiye. Akwa hospiti ana akwa ye test ma wosi enya malaria. Ma malaria nzi unye bio. For Fix Mala mixture na obama wa pomuzin prekupe. Kwa drugstore ana pharmacy shop ne benya Fix Mala mixture ato. Na se pendudu etwa ko Fix Herbal wo adenta kantamansu. Ana fre one wo 020-844-4442. 020-844-4442. Fix Mala mixture dri. Obi a wenyin san. Anorma bofraba enufu. Ana bofraba onzi mfidwe bien mfa. Fix Mala mixture. Enkratuyi FDA apenodo. Amanfo mi chiechia na mi busa se wo pe fridge deep freezers ana ayonwa ehe na benya bie ODI Electronics mo oyiwa na mom no so bi se ope microwave ope blenders ope gas cooker ehe ana no so wonkro ODI Electronics edem obi hia kettle TV ana se rice cooker misro ehe ni wonko ODI Electronics edem yopo afei so obi pe washing machine ana bread toaster any mobile phone ne ho akade nso a ehe ni obenye bie ODI Electronics oyiwa asempetia se wo panyoma ebubo osu bie nyina top ane bo da form na mu akwanye na twa ne kakakra na fa wa de a ye delivery e de ko ba bia eye ODI Electronics ebusu say tam enyoma papa bi a wo pe say ye TV rice cooker washing machine bread toaster deep freezers freezer ana say iron fridge microwave ana say bibiti say kettle and gas cooker ni nyina ODI Electronics ememu anya bi at a very affordable rate. Umo kakra. Emfa oni babia wo. Di ohia ne se. Ube friend was 0550 900 600 0550 900 600. ODI Electronics. Babia wo bia. Utua ka wiepe. Ye delivery at the mouth. Open so a. Ubetima be pick your product. Ewa hinkan 93.3 FM heya. ODI Electronics. Ye boy. Adwumayefo memamo ayiko ya ye na former way master me wa ha na nanu cement amekotoma mo se mo fanya adwuma no sai na former uhu cement no oh master wunim ade papa pa that's right unisam cement okofa ba ye no se wo total so se wo gba price no se wo twa blocks so se wo to blocks so ama ye adwuma ye mbre
Unisem Cement. That's Ramate. So we a mason, we a labourer, we a foreman. Na so pesa we juma ye fe ya kono ne gina painting dia. That is the product. Unisem Cement. Your bottom and a paper mu die. Na so bi pe cement papa say ya. Ehemfa no be biato. So we pe Unisem Cement biato e wa chim dan ni mpatam ha. Ubekwa some cheese enterprise. Your Amantra, yani Dukes filling station and the D enhwenimu. Fly 0243 583 190 and 0540 659 865. So we amazing and now foreman. Now we the enipa beto cement babu 50 bags so ye chewa de free. Some cheese enterprise and the D aba achim dan Amantra, yani Dukes filling station edi enhwenimu. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate edeba ahinkai 93.3 FM. Still live on Ahinkai 93.3 FM. Some 6 minutes into 9 a.m. Jumedi Augusto Wutie eye Maakye Ofremi Obuoba Ofori Amanfo. Wadwe nkyerɛ no betumi edi aba. Mame na wase se kwaso agye bre no atwen yen amayakoto enkra aba. Obetumi wadwe nkyerɛ no so di aba ne akenkan ne kama edi ama wo ene eye a glorious birthday edi ema the honorable Kojo Opon Nkrumah Kon ena ebinum twa ne din tia efre no ene ye ne birthday wenya 40 years nti wunimu no ano a we hye ne well ai wunimu no a we hye ne well Same Boache edi free asama kese ena odi aba no pe no che a very good morning enko emfa Ghana fo nyina da especially discerning ones or say emfa ho ne propaganda bi a Ghana ha no mo NDC amanyuku be o madwene so mo beye enya de a ebetwe Ghana fo adwene e de afro mampani akufu ado amamu papa a wode ma Ghana fo no eho or say break the 8 wezo say me mamu good morning anopai Mr. Host na enchiankoma doctor efriye akoto or no chere say the best agric minister or say a future president ni ono so de aba no no what say onimu ye pa se afie we niema bedane ama Ghana for enso so eho beto mo kakra sisi ya dodo no agye atum se niema nko yie bibia mu aye den osimunya botre enche bibia ebeye okay nti Miss Ella Teku enso so edia wode aba eno no Inshiraba Anel Ashaiman constituency no di free aba no che se NDC betimi akọ Ghana fane nyina na omo atwa enkontompo e de akire Ghana for na so Ghana for de omo nim se NPP policies eye policies ya eboa ma oman no nyina ehon etumi etono was sunlight of a number of people but adwuma we de mintimi nye nonetheless thanks for coming through with your message. Bosheba Amisti enso di free goso zango ena ode aba say your friend no time aso incoming as sunafo not NPP youth organizer the good people of Ghana because we support to NPP and womo enhyehyeye san say omo wa ban mu a Ghana for ehon eto womo these and many more messages ena mode aba onso betimi do de aba ne akenkan de ama we nso say hello my good brother Mamu achi no peyo ahenkan FM ye frame asare bedman me di free achi modan na me di aba me pacho ahenkan monka nkyere NPP fo pen say asin not MP no ozeden NDC MP 1 asin blah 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 well unfortunately the message is not clear to me. Nonetheless, thanks for coming through with it. We see Obuoba want to say keep it up Mate. Also meet you pa me enjoy show and so keep the fire burning. Your friend me your boa Samuel KKB Kokobin and me di free by yeah. Me pacho messages in the door so but mami nkodi nkomo we mra na afi yemfa de aka no entoa so emfa emawo. Ye ne Vision Vocational Training Institute ba bebo enkomo ene omo edi esi wo se omo ye exhibition day na omo adisuafo no yama wo omo epamade no atare ene edi sima kakra bi di ama wo se omo nyina so na omo mfa mpamatade no ne ye nhwe se ne ye kire wo no omo edi ye adwuma ana omo hwe ne saa keke
enti ene wo ba henka na fam adwuma mu ha no mo a yase ha omo asinkonwa a omo se omo ye exhibition day mema remfi enzo se is it national na say international TV to say the say apo mako de wako minya na mo so e nyame adomi aso ye ho ye pa na ye national bibi ye TVET day oh okay nti na mo exhibition no I see ma yense yankoma twetwe no ase bibi aboko wo maso ye ho de to malakwa minya ye ho de pa de radiase ye chiatie fo nyina nso send the OTN Kano a Vision Vocational Technical Institute. Okay. Momo de need training. Need training there. Oh, okay. Technical. Yeah, right. VVTI. Yeah, you school no ye chere insano juma eni nimdie. Insano juma ho do na ye chere no. Eno na ene ye beda bie didi a chere mo. Mason for no ba be omo plastering ne de keka ho. Afi omo me electricals. Almost electrical we be a problem be a movie be solve the amamo. Omo ye fashion so ebe pimpam ntade a more thing e de ahye mo fia ha. Make us for the twi man anim. Okra be twi anim, oboba ko be twi anim ama. E makeup a twi obi a oba obema ye o mema makeup ho ne o ma de ho. Eti ni nyina ne ka ho a ene ye be exhibit de a kyerɛ mo na mahu eniema ho do a ye wo school ye mfa nhye dem nkwa na ye school mu ye campus won kwa anye no ye di bia ba bonten ama amanfo isi amanfo edi kan ho nipa edi kan twa ho ahia omo hwe de ekoso ya se ha me ka bia I see mahu sa woni wo asukufo ni bi enso ba ye sane tie ni se mene de ofri north ton ebisua ade wa ha nti ono twi no onte obeka ne kuom kasa na mene de ofri Togo ebesua ade wo vision ono so wa ha oh I see na the ofi voter region echire no ho anso ba ye no so wa ha bonofo no so wa ha okay na ye penzen sehwifo no so omo nyina so na obi abeka ne kuom kasa okay no obi hu obi be say they are all in the boarding enti yate maami we no every north na sape si ye ka twi ne dia wote obete madam se wo hoye bachane okay ya no akasa dia mai why all right inti u free northern region he fa ne bae bachame free upper east u free upper east bachane ena o television we he fa na all the way from upper east ena wa ba hai bacho mi mo advert or TV so and I'm found my phone number na me contact omo and I'm in director ne kasa yana me de baye okay madam wo na wo ye Togolese no bachane oh okay into who free Togo ne baye na wo de wo te Ghana ha no but who free Togo bachane na me so me wa Ghana haya get closer a bit to the microphone okay. Na me wa Ghana haya but because school no be kakra or Togo kakra ba edumre bi no menim papa decide say me ba be school no wa hase I was Ghana mpachwan I didn't in Ghana mpacho then tina Ghana ne say mengu say omo ya ade bi omo so wie JHS ana say SSR with ma ba school mo hase na de ya me denti e ma metimi ba hase ni say nsanu adwuma nti na ma me decide say me ba hase okay nti me ni ji de we omo ye ne pa omo ye nima pi wa hase catering for ye aduane different open decorations so ye bitima ye ade beble nti ma me ni ji say Mr. Mbeba school mo ma tie for say wo voice ye de but as e we chiri ben microphone ni ma kakra why as e wo mpe kasa but I had ya no akasa ma me ankasa nso me mpe kasa sa okay inti ufri Togo na wo se da bi Togo nsanu ndwuma suku e wo ho nyina wo mpe ope Ghana ha nso so a o ba wan konkran wan kokumase wan ko takrade aboabo vision adentia mpacho dientine se mangu se oba hase a wo mbo kan gu kwa
other schools no wo kwa wa obi bokako at the end of the day no so no wo won sanu adwuma ni ye but ha say no ba omo kire wo ye na wo wie so a wo bituma de aba obra enu ti na ma me decide say be ba ha say. Okay, enti wo no wo faculty ben ana mo kan say department mo de na department o okay wo department ben pacho me ye catering mo na mo no anu anuane no mpachan enti na wo be no aduane wo mpachan aduane ben pacho be a cake o be ye cake mpachan hey me favorite and is na me need you na cake ya sa keke na mo de some you be the back keke ho mpachan I see enti studio nkomo de ma ne no so mo se mo be cake we say madam wo be den pacho ya be pomade o be pomade oh okay matinti atare no timi pam obi a be ma ba utimi pom bi obi a de on pacho de o pe bia akola kitekete kra. Oh, I see. Yani so ye nipa. Oh, ye nipa nkwa dia pam na tare. Okay, mate. Enti yan kasa ma ye kasa ne nwa. Samo de mo machine we bia ba ase ho. Bibia. Aha. Enti ye nyina be si akwase ho sisi ya. Na to akwakoye no ho no de amaye. Enti me pa cho utie me na onso pese odi wani hwa ade a onso betimi aba henka na fam adwuma mu ha. Ase ha na o ma bɔ mo canopy no o mo ba be di sa adwuma no. Ma me nkɔ na me ne madam fufure nso nkɔ kasa. Mamo nkwansa obi a de ne krom kasa be kasa kire ne nkrofo madam efu a yes u free hene bae bacho me free voter u free voter bacha era vote from voter region soga kope watra ayi ofre hom posan peve ena oba be piem o achima boabo adentia bacho omuni ama mu ye me fe nti me pese me besia bi me si me dia kwachire voter for voter henfa na wo jita gledom se me so me free ho e me free peve so nim peve onte peve da me te da ba me nim what but you nim ho na papa free okay nti we dia yen aye die mu a wo so pamade bacha sani wade ne da wokun mu no opam ma nko ana se ma ne mema nyina both ma ne mema nyina okay nti obi a wuti your voter agency si ya kan bibi kire no oh ma kuma dago na voter for kata ma ku oyana no fia ma boboreta mo choji tagledomi ma school a Chimoda Vision Vocational Technical Institute ma ku mo fa anu toto suranga la fia anu toto na va fia ngunde siara atawe na yapoma atawe ngunde siara decoration nchupo no atata nyon pono atata atawe decoration design de siara kana jibia atawe adara ujina na do anya kpo amara hakpe na tweni ntamara kukum makoma kukure na ibo mi akata mi ava Vision Vocational Technical Institute na mi fa fia mi akoga kopu gbagbo mi akpo nfasuleji ma kukure na ibo mi akata mi ava akpe kaka okay enti from voter region to northern region madam udin the same mami sample bacha your friend Mariam bacha okay Mariam o kaka saben eka kusasi mona mo ye alafu be na mona mo ye za no bacha ayo na say dey wo buy one chia me yanko chia la yentie we ukwemfu tie o mbele me yabonu me Mariam Niti Upper East Boku. Kene Sukurube Vision Vocational Technical Institute. Man Fashion and Design. Man kekena la mzames lad bergo pa. Te man deco, te send food, te man den kafabord for mal bia fi aken vision for na yanga man. Te manam nem sam na moza. Nem pitib nem be aban belosia oza fi anasa kur kabord for zamse. Vision Vocational Technical Institute. Te bena
achim da abo if you can for not exams better they can cooking a mal than for border for mal post ya better go yeah me just want mo yedua bia de okay ba me call Togo everyone ça va oh man me friend teacher you post no buy your baby school no say there be wait me na ha bonjour. Ça va. Ça va bien. Ça va très bien. Merci. Je dis merci à tout le monde. Tu viens quoi bien quoi? J'ai fréquenté au Ghana ici. Quand j'ai fini là, j'ai décidé que je vais venir à l'école pour continuer mes études ici. Ici là, on fait les choses qui est trop bon. Quand tu vas venir ici, là, on va te montrer comment on fait les musiques comme cake. On fait toutes les choses ici, des pains, on fait ça ici. Toutes mes amis, je t'invite. Faut venir ici. Quand tu viens là, on va t'aider beaucoup. Je dis à tous les Togolais de venir ici. Quand tu viens là, tu vas te regarder, tu vas faire les choses qui sont trop bonnes. Tu n'as jamais vu de la vie là. Faut venir. On va t'aider beaucoup. Je te remercie à tout le monde. Thank you too. Enti vision for ena oti wo monka no ni aye kan nyina se international for se international for ba na ye yankasa ye ti aboabo ha ena di bedi agro ye sremo ensa no dwuma me se de bia me tena se ya me ka ho asem ensa no dwuma de ye eboa obetimi aka brofo wi a obekọ shatade be ka brofo wi a be didi be ka brofo be wie eye ensa no dwuma fo ya nti ensa no dwuma de obi ka se ya omo widua aboa wo minwano ma me na mase na afei because of adwuma na mo ye wase ho ni nti no yen konko toa so e wo ho no mo me da mase bebre chance ya das okay enti na te se additional form wo vision vocational technical institute na yeti wo monka no okay obetumi di o maba na afei yakwa ye adwuma no wase ho no mo kama all right so o hwa wo mre no 22 minutes after 9 a.m. 23 cc ya ena aboapa no pa no nkron ho nti ene eye TVET day omo edu omo nsa di adwini ye nneoma ewo ase ho no mo a kire se ebre no so ye nyina besi akọ no mo bi ni akwa nti ye twen omo aka no omo ba na fe ya toa so ODI Electronics samin kan kire wo a wutie me anope se eye TV fridge deep freezer gas cooker blender kettle washing machine iron ena wo pa wo mo ho na wo se wo ba sanse ye ba no home appliances a usan wo mo ho a ne aka nyina ya awe awu kotobeku ma ochine bi na dane anansesem to uhia kwadwa a wuchire mu akire no uhia abana a wuchire mu akire no enso so obi kwampo ma wache no ama ne die ni awo eyesa o ye twa wo sa no a uhia obi a wo se bra tie bra bi ODI Electronics quality durable a ne bo san da fam ena onsabe kan wo ODI Electronics ODI de odi na odi asem Brahin kan FM dankesie ni mu ye no mu nyina wa ha 0550900600 na wetumi afre na yedi nkomo K Asenso Limited enkomo ayegusu ayetwetwe ni fie ha nyina no yetiti nkonwa so K Asenso Limited adaroma no di nkonwa nyina de ama yen akonwa wutimi obetimi adandan ho swinging wheel office chairs ni ayedi nua papa de aye quality wooden chairs ena afei ye files baby ye keepu no ye keepu ewo authentic bookshelves emu a K Asenso Limited adaroma ena we di say adwuma ni nyina de ama yen o ya sorry we adwumakuo ena mo pese ye customizing mudin no edigu nkonwa no ho de mamo a eno so mo ba ye be ne kama de mamo circle adaraka of Iran Clinic Kaneshi ye wo Flamingo Road Zango Junction eya no afren wo 0302257209 0302257209 ma menko eye adisuafo mienu asan beka ho no eho na afi ye ntoa so wo ha enti madaro ma bebo mudin ama me wo a wudi kan ye fra wo sen she fra me ase sekina nyabotire o wo se ye fra wo sen ase sekina I see now who free he me free seshi western off region
I say yes, Sakina. It's a mortipa. I see. Now also from Western North, I had a man Uber school. I say you homini a technical and one be ho. Pacho, you me who be that our day. But now I say, hey, madam, Nyabotre. Say you hoy in a yed ma ho. Unim say you be quiet. But try. Who say Lord FM a honey wo? But try. A honor am ye dwuma. Okay. Enti Nyabotre kasa. Pacho, I'm fan ko se kasa no mo. O person de ko se kasa mo. But try. Yetio. Bacho, menka no session. Mpacho an. Okay. But from me Sakina, I say yeah. Me do me free session boa ko. Na me yearly SS 4 years. Me tiaro na me nyehwe. Into one day na me near moving wo. Kisala ba wa ba ye today TV. Today okay. Into me near moving na la ye woni Vision Vocational Technical Institute. Okay. E oble. Into woni apela me le ma ko madam. School mgbe enwe kure bi ehio ya masa ya mo okay nti abla ya mo pause ya nva number no bo mvele director oh hey ya mu hu ye hu o hwe TV no abo pause awala hu ye nti we ti mvele director onyane I like onyane akumapa oni mejujole ya mo okay nti oyele mpo no eche ngowa your friend che sama ama oni ngo ye fine ko hey Inti malebo ya ma school na in fact ma wuni Japan by me ya fashion designer na malimpo na machine po menzi no so kafra menzi machine no so ba ne me we start by from me ngolango pa ngolango geju ejimbele ma hora mani o ma pa ma fuma ro ene say na media no ya pama wie ma pama wie mate I see madam me ba chon see for saying Letitia dey jam said okay ye frame no untumi enya asante hinda okay nti abusua sahwi na okay no ne no kire nyina ne se wa wie school atena fie 4 years ni wonya hwe na no ne ni sister hwe TV a na omu hwe today TV and omu hunu se ye ka vision ho asem na ne omu sahwifo ni timi pause TV no and omu peke number no and omu no opani di nkomo omo ni opani di nkomo a afi du ba bi ka opani ka na e ma omo pressure se mo mra oba ye nso machine no on so bi mu da ene o show say ya with me pomatare show enti wo se oba ye wa hwe me wa pomatare kama ye si fam ho no mo de koma me ahye enti ono so ne de no mi nua no mu sahwifo e de omo de ba ye no ma me nko Letitia ho no mo Leti u free he free drobo acha so bunu ni se me ni yentie we wo ba wo de we ani abehunu mpacha ye ni nkomo mpacha free drobo nko school of Vision Vocational Technical Institute mba school hase ma be huni ma bebre mi ba sukui na minim hwe ya ahoma podi mama mi hu bobo nso mba sukui ya da roma esi antimbo ba ahoma style bi obetindi amam ka ba jumper ni nyina ntimpam ndi me ka akire ba beti ense ma me ne papa no be ka akire ki awie school ki a be de na obeko SSK oko SS wi a obeba betena fie ne resource mai ondi nya hwe mvamwa no na basani aso aguna no betu ba Vision Vocational Technical Institute anza na obewie o resource mai ke obetima aye kakra aboa wawofo ama oso anya kakra adi ndi nsro wa wo tiembia nsro bra Vision Vocational Technical Institute Vision achieve success enti na kire se drobofo nso so na oti wo mu nka no na se tiobodom ben mu kakra mpacha sisi ade ko tar mu hu a mpacha okay yate na ufiri drobo atutomu a bidim se den ya ufiri bono ba e den ya obefa kumase mpacha udru kumase sukuru bebre wo hoyi vision na ope adentia mpacha school ki bi ya ha obekwa wie obekwa wie wo hu hwe na wasane abetena fie o ma me no bebebo ho ka
but upa vision dia upa umpo bebe force wa ma wa ye de wa asua se ne obekoke na wanya nzanu dwuma kama minim se ensanu dwuma suku so ahodo ni bi wo ho no mo a wo be ko no ye san de brofo de ha ma adwen sa theory ye kire brofo ni you so this blah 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 e ho na te sen vision dia nzanu dwuma ke odo so chane sa theory ke nti nsanu dwuma ne ya wo ho o ya ho pa I see enkomo twehwe ne ye de besi ha adwuma na nkasa wa ase ye ho me ba wo ho na fe ye de bibia de ase ye de enkomo twehwe ne di si ha adwuma na nkasa de wa ase ye ho nti abusia o pe wo ankasa buruni bez manini ananya zara mo kanu mani ahu entu pese wani hu a wo se wo ba ahenka na fem ma adwuma mu ha no mo oma ba be to pono wa ha no mo ye adwuma ni nyina wa ha enti wo ankasa fa wani bra be hu na di hu adanse ma menko wo mo boss ho na fe yemfa bibia emfa nsini ye nyina ye nsin kwase ho sisi ya keki no kra na me de mani je hu no boss yes sir afi na wo bra so sir fa wo nsem kakra twatfo wo hu se menua ye ton ne ma power chimo down ba ye emanfu hu omo be hu bunofo na hu togofo na hu voter region northfo na hu oba school mu ha na hu say yes ye de domu fie chiri aba vision aba chima boabo ye ya ye tie kuom ni ye hu ye be hu enche eti jai asonsem tie ne jai nsem keka ne be sua sanodwuma fa bo bla minia uni sanodwuma wo ye mobo e wasase so to be honest with you sanodwuma insanodwuma woni bia wasem ye mobo wo de be sua sanodwuma se ye bu no tot se ye ma 3 days training oba 3 days ye ma sanodwuma ma certificate oba vision 1 week ye ma sanodwuma ma certificate oba vision 1 month ye ma sanodwuma ma certificate oba vision 3 months ye ma sanodwuma ma certificate 1 year ye ma sanodwuma ma certificate afi school na nkasa na wo ba ne de 2 years 6 months when you were boarding klata minua no mo tie nyina pese mo to mu school so ebi mo so meko nursing training ebi so meko teacher training ebi mo so meko universities ahodo ni nyina e kwanta ho de man wo wie school we na wo je wo certificate to cho final exams wie a ye tro nap test ye ho ne san ye center a ye tro ye exams ye wo center sa miensa ye wo nap test ho ye wo NVTI wo ho na de ka ho bi nso wo ho me bese me bodin say yate me pa cho enu ni nyina no ewo yes ye school mu ha na ye tena tro exams no uwie school ne je wa bodin klata school na say boaw abmo wanya admission ewo wo nursing training na opese wo kono uchicha training na opese wo kono university na opese wo kono ana opese wo police soldier immigration fire service ye ya bodin klata ye certificate ye de ko TVET a certificate any ye de ko etiedi enti na wo tena fie na wo bejeja ho saa man de papa sei afa wase mesrew oba ye wo protocol Vision Vocational Technical Institute ye wo protocol ye betimi de wawuram akọ police ni bi wo soldier ni bi immigration na pese okọ ni bi di nyina na ye wo protocol ye na nkasa ye be push wa hye mu bi ama wo ankasa ho se wa ba school papa no nya so mfa so me pa cho ma me mo me number na de oteka mu fa 0240 80 2009 0240 80 2009 0244 598 419 0244 598 419 ye numbers mienu we abri bia be fre bia won sabe kan yen afi ye school ni oba bia ba obeda e wo ho bra ye won sa na adwuma hudo bebre hairdresser for wo ho amusua ne ma hudo bebre fashion design for wo ho ye wo catering and hospitality management wo ho ye wo general electricals ye wo building construction aluminium fabrication welding fabrication carpentry and joinery chese carpenter for mason for bia wo bi insano adwuma ben na peso usua wuntimi mba minua akonya kase bia beto ma me fantum na me peja me mu akonya kase pa ne se wasua insano adwuma wie se TVET aba Ghana TVET abagana usuansa no dwuma wie na obie wo shop ama obie shop hairdresser for at the pound for a wo temi ka obie wo shop mesra uni abodin klata ye beto shop nim emene na so
eti sese Ghana ya je atum se so obetimi abie shop o man Ghana ha aje so wo abodin krata even certificate eti ye ho na ye center blim start ha nyina center naptest center ewo ye ho MVTI center ewo ye ho the whole blim start eti misramo obia fa na ni nkyere Vision Vocational Technical Institute beji wa abodin krata na fa ye wadwuma na wo ye no sine bia wo so ye ba beka so ye professional and found so ko school vision okay we bie wadwuma ye we master nkwa de bra na beji wa abodin krata ye da si bebre say nti opani kwankyerefo a woda vision ano na oni yen atwetwe nkomo sisi ya no nti ye na se dem di kan ye no megiri se mo ma no bibia ye ready wase ye ho bibia ye ready ya set ya share adwuma na sekla yate nti me see from one me ba ho no mo okay me da si bebre all right nti ye vision panimfo na atwetwe nkomo no se dem di kan ka kire wo no ye exhibition wase ha ene omo be pam ntade ahya hen kind of medwumefo no na ne omo be nie omo hwe wanimu a obi ya makwan mo omo mfa tape ntu obi a ho ye hwe wanim firi wuti so akosi unase ne ya pam atade ne de ahya sesi ya o ye the time to so to say be 20 minutes ye the mount wo pam atade no pam ni sesi ya exhibition powerful one ene ye be koso sesi ya ahya ase kra se de omo kan ye no wa ase ho ntimi mi epon firi ha 10 no a me kwase ye ho sisi ya ama o makopon bi di ahye me hwe se dwon no so yɛ nipa ne ba tina hɔ enti me pacho o pese wo di wani hunu bi a o ba yin kind of madwuma mu ha no mo a o betimi di wani kurotwa wisi a wo hwene santam ehunu bi still Evansco as it matching the show is live and clear. In fact, you're doing a great job. More fire and odiaba or see inside a suja yo a suja no we himfa. Anyways, yeah, that's it for coming through with your message. Oyibo bwati di biaba tin. Sanso na capito go so menshia or di biaba and also ya tin. Bosheba misti makan dada. And still Evansco and so Eddie B Ediaba. Unsu betumi adwene na wo de wadwen kire ne de aba. Unisem Cement Ghana Limited. Unisem Cement Ghana Limited. In fact, Unisem Cement Ghana Limited ba yi omo aboa papa. Omo de cement ne papa ene de aba. Omo achi kwan yira kwan achim odan Amantra Wache Junction. Yabesi New Story Building bi wo hono na Unisem Cement Ghana Limited ya make no wo mon krabata ne de enkan ni kumase ne wo yeyem potem ha no samche na atoto ahasuom akwakofa cement papa edi aba samche enterprise adawromenti Unisem Cement Ghana Limited wo mo cement papa no ebi abepie mu wo yem potem ha no Amantra Wache Junction New Story Building na any Dukes filling station din hwani mu no ehon mo na wo behunu yen 0243 583190 0243 58 3190 eno number be frɛ na yatumi agye so Samchi Enterprise odien ana ade asɛm obi bia obeba beto cement especially mason for no auto cement bags na be say 50 a ye wa kyɛde kama a ye de ebema fix herba mpanimfo de aduro no miensa de aba monten so eye kunini yankasa ye wo fixman capsules ye wo malamesha ene wo arabella ointment na ointment ne de wo de besra ma wo honam no atoso kama malamesha no so malaria wanu hu atuntumi ne di entontom awewa ma waye boho wo ye adwuma kakra bia no abra me kamfo malamesha ne de ama wo ena fixman capsules ne syrup no so e wo ho eno ne ye mema de ade bia ye befa sa asemi se ye ka bia ne ma no age na obudi ho adanse san se eye power wa adansidie no edoso papa ma sanka bi enuro akunni miensen upebi ato achimodane ne mpotem a eye both chemicals ho ena yakwakofa dia be sumu enya senketoa ubenya bi nso ato ewo Ochiniba drugstore Kennedy drugstore Amoafo pharmacy War Green pharmacy ena Chumesi drugstore nso ubenya bi ewo ho both chemicals ewo Odan main lorry station ho no mo a eben baby eton kokono Abrosana se hono mo a ubehunu both chemicals ewo ho eya no afre no 0205 885000 0205 885000
ɛno ne number wobɛfrɛ 0208 44 44 42 0208 44 44 42 0302 9020 71 ɛno nso so yɛ number wofrɛ a wo nsa bɛka yɛn adɛnta katama nso ɛhɔ nom na wototɔ mu akokɔpie mu wɔ nkran a wobɛhu ne yɛn ɛwɔ mepakyɛw ɔkyenanti enterprise wɔn nso aboa papapapapa adrabafoɔ a mutie mi anɔpa yi wopɛ battery car battery a ɛbɛboa wo ama adwuma a woyɛ no wonya so mfasoɔ bebree a mekamfo ɔkyenanti enterprise ɛna de ama wo wɔno na wɔtɔn ɛyɛ car batteries papa ne nyinaa ɛyɛ strong ɛyɛ durable ɛbɛsan so akyɛ ɛde ama wo nea yɛsan yɛ enie yɛsan asiesie car battery nti ebia wo car battery na sɛ wopɛ baabi asiesie no ba yɛbɛsiesie no kama de ama wo obu on so ɔpɛ sɛ ɔbɛdane ne deɛ no na wɔgye foforɔ obroni frɛ no swapping ɛno nso ba yɛbɛyɛ ne kama ɛde ama wo atem wɔdan yɛwɔ community hospital akyire hɔ asama kɛse nso yɛne barrier no ɛna ɛdi nhwɛ ne mu kɛde yɛwɔ wɔn mu amusieɛ no akyi hɔ ɛno nti yɛ na wahyɛ ne nso ɛde ama me yɛwɔ atem wɔdan community hospital akyiri hɔ saa nso na kɛde yɛwɔ asama kɛse kɛde yɛwɔ baabi a yɛsie amu no akyiri hɔ asama kɛse nso yɛne barrier no ɛna ɛdi nhwɛnimu 0245639729 0245639729 ɛno ne number wabɛfrɛ ne agye wo so na yɛakɔ yɛn anim kama ɛno nti yɛka car battery ne deɛ ne yɛda so awɔ adrabafoɔ akakye wopɛ baabi akɔtɔ fuel a saa fuel no mepakyɛw so bɛba mfasoɔ de ama yɛmfa nsuo mfa mfraeɛ woyɛ adwuma kakra bɛbɛn sɛ car na atwitwi ne mu daabi yɛyɛ hɔ deɛ yɛnyɛ saa frontier filling station ɛyɛ genuine ɛna yɛ tɔn san sɛ yɛnim sɛ adepa ne tɔn ne ho woba bɛtɔ adepapa no a wo na bɛkɔdi adanseɛ ama afoforɔ nso so atumi aba frontier filling station ɛne yɛkamfo ɛde ama wo akyem aboabo yɛne wɔn market no ɛna ɛdi nhwɛnimu ɛne nti yɛ ano aba yɛse beyond excellence yɛahotɛ ɛdin ɛno no na me no ɛkasa yi yadeɛ sɛ admission ɛkɔ so paa admission na ɛkɔ so dika a ɛnyɛ asɛm ketewa na admission na ɛkɔ so wɔ hefa ɛyɛ Akim State College ɛna mekamfo ɛde ama wo Akim State College no yɛbie admission ɛde ama 2022-2023 academic year no yɛbie admission de ato hɔ no mo a yɛgye adesuafoɔ dendenden courses a yɛyɛ nie general act, visual act, business, home economics, general science, technical nso yɛyɛ ɛwɔ Akim State College deɛ yɛnkɔ agyina ansa na yɛbua yɛn nyinaa yɛnim wɔn ɛfiri tetetetetetete ɛne nti nyɛ nnɛ ɛna yɛbɛkyerɛkyerɛ wɔn mu ɛde akyerɛ wo tu anamɔ ne bra na wo ankasa wo ba wobɛhunu sampa yɛwɔ akyerɛkyerɛfoɔ a wɔn tiri mu abɔ bew a wɔn wɔ abɔtrɛ wɔ adwuma a wɔn yɛ no ho ɛne nti sɛ woba Akim State College a wobɛtumi abɛsua adeɛ wɔ hɔ nom na woanya so mfasoɔ bebree no a yɛwɔ modern computer lab baabi a adesuafoɔ no bɛgye bra bɛsua adeɛ na nea wɔde abɛɛfo yɛ bɛdi dwuma ebi wɔ hɔ visual acting nso yɛwɔ studio kama ɛwɔ hɔ nom a wɔde bɛsua adeɛ ɛno akyi yɛwɔ food lab science lab ɛde nea akaka ho a woba hɔ nom a ne nyinaa ɛyɛ ultra modern ɛbɛboa ma adesua no so atumi akɔ n'anim akyem wɔdan yɛwɔ ɛyɛ ɔhema no ahemfie no hɔ nom a ɛwɔ aboabo kwan no so hɔ nom ɛhɔ ɛna wobɛhunu ɛyɛ Akim State College na wahyɛ ne nso de ama yɛn yɛkyerɛ ɔhema akyem wɔdan hema kotoku hema ne fie no hɔ nom a saa kwan no so ɛna wobɛhunu Akim State College ɛyɛ ano afrɛ wɔ 0556 409040 0556 409040 ɛna 0207 163787 Akim State College yɛsɛ hard learning easy passing yɛsan so ɛyɛ Novdek ɛwɔ yɛn hɔ Novdek ɛno nso so yɛyɛ
ɛwɔ yɛn hɔ yɛ ano ahyɛ ne nso ɛde ama me soboti o soboti soboti ba yɛ yi nkrɔfo a na ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo immune system ɛnneɛma nkɔ yie complaini bebree soboti ba yɛ yi ɛyi ne nyinaa ɛde afiri hɔ ɛde ama yɛn ɔmanfo wɔ ɔdan bɛkɔ ante adwoa enterprise me maame wokɔ ne hɔ no mo a obɛhunu sɛ soboti no wagye bia wɔtɔn wɔ hɔ ade pa ne tɔn ne ho ntia frimpon enterprise nso tɔn bi mɛre nkroma ɔmanfo wɔ aboabo mo nso mo ba mo nsa ebetumi aka bi soboti ahenka na fm so ebi wɔ ha wo ba wo nsa bɛka bi ano herba ɛne ano herba no mo de bitters ɛne capsules ɛde aba abɔnten so na ano herbal bitters ne capsules no mo de aba no abusua koko usisi usi tirase a o sori a bɛbrɛ saa empem adwuma ɛwɔ sɛ woyɛ no wonyɛ kasa tenten na ato atenka ɛwɔ sɛ wonya na wode empem agudie nkɔmɔ hyehyɛ so ɛno ate ayira wakɔ akɔtete empem anasɛ nnam nyare wa ahodoɔ bie wanum ato ntimi ne di wakoma bɔ pedipedi ɔbaa okɔ afikyiri obi ate wo nka bɛma adwapadeɛ na memkom enimgu ase bɛba sɛ wo pɛsɛ saa deɛ nyina afiri hɔ domo a mekamfo ano herbal bitters anasɛ capsules no ɛna ɛde ama wo atem ɔdan deɛ yɛbɛkɔ EK Asemim drugstore ɛno no wɔ ɔdan Old Town Zango wobɛhu ne yɛn ɛwɔ hɔ woba nka no fam nso a wo nsa betumi aka bi ɛyɛ na waba bɛgye wo deɛ kama na etimi aboa 0541 210227 0541 210227 ɛno ne number wadaroma ofra onsa ebetumi aka yinre yi ebi enti abusua enwuma koyi adaroma ɛna adwo da kopim fiada wabra no nsia bɔ apa ho sima no aduasa ekopim nondu yɛde dwumadi a ato ne din sɛ Maakye ɛde brɛmo ɔfrɛ me Obuoba Ofori Amanfo wadwe nkyɛn no betumi ɛde aba 0594841044 ne yɛnkenkan ne kama ɛmfa ɛma baabi a yɛduro no ɛwɔ sɛ nka yɛde editorial de brɛw ɔho but editorial no yɛkase yɛde ba ɛbɛgye brɛ kakra nti mame ma wo kwan na wo mumu mrɛm mame ma wo kwan na wo mumu emrem na onso so mfa wadwe nkyerɛ mfa meto adwumadie ne so na yen sorry so ene eye madam fi e birthday wahimfa ne din no ya ayera okay asiedu kwatin Ernest nti asiedu kwatin Iren Ernest ene your birthday so happy birthday going out to you. Asiedu Kwating, live to be 93.3 and beyond. Alright, inti me pacho me yama kwa na so bra mu bi. Omampani be di kan kasa nsa. But edu bi anya ready wo ho. Me entie bibi kakra na me mo kwa na mo mra mu bi. Ghana adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. Ghana adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. The truth is an irony, just like animal farm. Justice mean inequity, so who go say the truth? Who go say the truth? Christian can say silence, Islamic leaders silence, kings and queens silence, traditional leaders silence. So who go say the truth? Ghana adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. We are them go keso confuse call. One guy's on yeah no better. Who go say? Enti Nyankopon ya adoma wo kyena ye de editorial no e de bebrɛo. Who go say? Sisi ade ye ma wo kwan na wo so atumi aba mu bi. Ye ma opani nkasa. Fellow citizens, I ask you to be citizens. Okay. Citizens, not spectators. Citizens, not subjects. Responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done.
Enti number ni 0201944485 0201944485 and 0554820910 0554820910 Oba na wame agye wo nso so wawe nkyerɛ de ato adwumadie ne so yanko yanim I didn't know what stop no sembe nkure ni anyways me ba cho nso betumi abam 0201944485 0554820910 me ba cho odin baabi akasa free anwani yenti o boss Obuoba umom de bia me se nyame nhyira wa mempini o me hu de koso wiase papa na ne boka sim bia atoma koma so pa te ade ye papa o kase papa e boni so kase boni eni o kan anabo kodo ponkoma ho asem no ma no mitie ne boso rere so ana tv so kura na se no sikasa no o wa hobla si bi papa nyame nhyira na pa na eni o kan no me fo de akopɔ mbo na da bia no me president awo mai mo yate ye da se bebre me ba cho nso betumi aba na wa me agye wa nkyerɛ aka emre ne kakra ne nsɔre so nyame yadom ɔkyena na fe yemra emetoa so nti sabre de eye mo atiefo a yemfa mu ni agro mo bre nti mo mra na yentie mo ni yenye ne nsɔre so nko nganim 0201944485 0554820910 Kings and queens, silence. Traditional leaders, silence. So who go say the truth? We are them go cause we confuse the call. Now by area why no baby. We are them go cause we confuse the call. One guy's out yeah why no baby. Who go say the truth? Na for some time now, we're crying for some time mbo. Emfie bebrenie na odate lamte. Papa we pa time wana me wo Crow Municipal Assembly no. Ni eta akọ ne ho. Na ukona ukwakoji etuo ne saa no a. O say na momo de mo amane a menamu no mo nte ye wo hu. Afede nyame na dom edan a ne yere dada eji ye no assign about back to him was struggle for a while abobra na din we may no maji so my so much yes mama rade share the women can make and or make you and you are very careful but ma yemfa for baby do be fanka honey and sorry so 0201944485 and 0554820910 but sorry ubetumi asaba na wa me afa na jaya sorry ku ye ni mu anisa who go say the truth? Who go say the truth? Oh, you need it now, see what's I see so. Now your friend on a nine come at them. Only papi obeka na sembia. So I want one bet you every. Okay, ma me kwa homa no so mpacho di ni baba kasa free. Nfuina bani bako. Boss mpacho yentio. Yo, akoma no pe futi na men chance ni fuina atitu ni ayikufo. Yo, awaba me de pasma ha me kase pa ni Ghana card. Up to now me sankam Ghana card no kwa so ton kwa. Avere da na so be ka chem se akodi da bi so wu be akodi o be frɛ no. Kema kwaje. Na mzi akodi kemala. Na efina mi frɛ asane akɔ honom. We da na frɛ mo anu ma frɛ mpanifo na bi so mo ga ka ma. O menye wo frɛ no so mpeso me wo frɛ no. We de ba frɛ da loma. Igwa no an ye de register chief ye be frɛ. Mate, yeah, that's it. Nyame nka so ho. Wanyina ye. Na so kutrata da una so bi dia ba ko wa no keke. Afene fo be mane mo pia fo efwe. Ne crash on my mo. Aw. Anya safwe mo ayini. Bibire no ada. Ukutro fo nyina da ne ma. Who go say the truth?
True for justice. Abaya de bote chino. Yeah, the baba man. Yeah, the baba man. Kachisa with your mouth pipinuma. Would your mind never shine my preference? But who go tell the truth? True for justice. TUC, silence. Even journalists, silence. Oh, then who go say? Oh, okay. Enti we are sending message the about say or say mo MTN no. M say there is a challenge with it. I would want to believe. Almost my friend ma MTN no. Almost my friend ma yate. My sorry so. You say you wanna get rid of corruption. Someone enti mon check say dumu ana munye ni ye. Why? Farmer dwumadi fofra aka. Me dey see. Jobless no they mean senseless. Poverty no they mean useless. One day then go resist. Hey, sa. Okay, abusiama ye fancy hanmo ye de aseda be call the ama odi ahenkan kwame ye boa. Ono na oye executive producer e de madwumadie adwempa hin Kofi Mensa e lead producer na assistant e Kobe K. Ni ode yen e call socials no e Oheneba Maakye. Menso ofremi Obuoba Ofori Amanfo. Nyankopon ya doma wo chena ye be sana di ahyiamu. Na udim se wa ammo wo gbecheke na men sori nso so ugina machi ya pocket asamba nkure ni eh adiyo my sorry so nyankopon ya dom chene be sene hia ni yakoyie bo yaba so de yankoyie no atwen adwen si so nipa na efum nipa na de che hwe wo hu so yie hwe wo hu so yie na yesu be mu a utumi nyini che Akram Niko Sudan waja shong Gaja yi kushima yino Wani me kona me waja shong So Timbuktu Ghana Mali Sumanguru yino waja shong Wawe jage waja shong Taki no sumanguru no wagwejeke waja shong Osetutu wamasa yasantwa waja shong Keje Israel keba Egypt keje Ethiopia ke Sudan waja shong Akwaka bajimo wanye ya fokelacha akachimo wanye anunyamfe Akwaka bajimo wanye ya fokelacha akachimo wanye anunyamfe Ameke minyamatu ameke onyangotu ameke wanyangwatumo Ameke minyamatu ameke onyangotu ameke wanyangwatumo Ameke wanyangwatumo wina chacha ikachimo wabanya Keje sani mwabawa Keje sani mwabawa Keje sani mwabawa Keje danjino Keje sani mwabawa Nyumwabami Keje sani mwabawa Keje sani mwabawa Wachuchu wachuni Keje sani mwabawa Wachuchu wachuni Wanachuna mebama yo Keje sani mwabawa Keje sani mwabawa Akwaka bachimo wanye ya fokelacha akachimo wanye anunyamfe Akwaka bachimo wanye ya fokelacha akachimo wanye anunyamfe Them say me no fit jump them say you no fit jump them say we no fit jump Them say me no fit jump them say you no fit jump them say we no go fit jump Ameka wanye watu mabuli chacha akachimo wabanya Keje sani mabawa Nagbe wa yino Keje sani mabawa Adike de kuyino Keje sani mabawa Umere kwedu Keje sani mabawa Umere kwedu Keje sani mabawa Sumili nje ura dikpa Keje sani mabawa Keje sani mabawa Kinyabudu yino
Ghana adeshima ya mamu nyina mo achi biom sa mama kwaba edeba ahenkan 93.3 FM so baby yadri ensem awodo a ene yakan kasebo emuo awiadumienu ana afe anwumre no nsia obete se edi akotre pa awe kasebo awodo enso emuo na nitini no ana sabre yede eba bedan wo sede beya wo so ebre no so abetwen be okasafidie no ne watemu enchirimu na ebi ene se nana adodankwa akufa de atodwa se yefa abefontentan so etimi atoto nyoma ama economy netimi agina eye brand wo Michael Ghana me ose yade ba ko a esombo pa no ntia yade sa ban no enso eni edi eye achire na eye aid edema eye former president Owura John Dramani Mahama enso de atodwa echire mu se eye asen nof abato mpesua so akunya na wo no nyade se tisi am no kasai Amanfo kekasa adampan obia eni so wo chese nya no kresa emu enchire mu no yede ebeba sanso ena nei wonu mamoko school to aso no omo be frase enso so a report ne omekom school so awodo mu ba bibia do obi atro obekọ ne na san ena sibe enso etie wache mamu ha odane ne patamu yebekọ na ya mano bofo so etimi de report fro e de abreye ne eye opanyini bia ba no nguma suom a wa ben ye pa ene ono so etie so obeche na adwen e de afa ekwan a aban no fa so na yede eye ade hyenem so ko school to aso awodo mu no me school replacement system no wose ene obeka sanso e de afa ho na eye osoafo a ono na hwe parliamentary affairs so de atodwe twemu se mrasebejafo eboabo mo se omo so omo beko ahomegie mu emu nchiremu enso yede ba bedan wo opanyini bia bedwadie mu a wa ben ye papa e de atodwe twemu se Ghana ye pese economy ni jana mo so biom agise mampanyini eye asoafo a wa pa wo mo no e wo se wo ye mu ensa kiraye emu ensem enso yede ebeba kasamafo ba ko de ma MPP amanyuko no enso de atodwe twemu se eka no emputunyuma pa dia MPP aban no aye bebre edi aten NDC amanyuku no emu ensem enso betimu enchirimu mrahye badwane de made hye no mo eye bongo abato mpesu aso de atodwe chem se na nado dankwa akufu ado ene MPP aban omedu omanhwambo papa sa de toto amamu awodo a akoso o Michael Ghana mu ya no ma de ntia o kasa no so betimu enchirimu wei eye ensem awodo a awia dumie no na afia anwumre no si aka nkase ebomu ya no atwe abro kasa video no na watimo nyina enchiremu meden adwen pa hene Kofi mensa adwen papa na papa endi wanim kan me ko adwuma kwabla cost wona pamfo aye krado mo de toaso